Asɛm no sɛ ɛtoatoa so a, momma yɛmfa deɛ da no ne nka asɛm no, na me yɛ nti sɛ mo mmɔ nkɔyɛ sɛ mo tua hɔ no nnipa 7,000 plus no, yɛde obi aka wɔ nkɔmpani mu. Ɛfiri sɛ ɛfiri 92 ɛreba, yɛn a yɛabrɛ party no ho ama party no tumi agyina bɛpem nnɛ no, wɔn a wɔabɛfra mu no pɛ sɛ wɔgu party no wɔ Asante Manfo. Nti sɛ wokɔ na sɛ wose wokɔfa fɔɔm a, ɔse memma wo fɔɔm, na fɔɔm no asa. Fɔɔm nso yɛde aba sɛ obiara nhia biribiara no, ɛsɛ sɛ ɔsa ka bi. Nti na yɛaba, wo se woma yɛn asa. Bɛrima koraa, bɛrima a wobɛma no bi no, na de woman organiser na ɛkɔma bɛrima. Bɛrima, ɔyɛ woman, woman, ɔyɛ organiser. Asante Mampɔn yɛde Jesus Christ. Rate, ɔpɛ sika kɔkɔ pɛ fufuo bi di. Yɛde bɛrima deɛ ma woman organizer. Kyei! Amara mɛ. Gu so sɛ wokɔ a woyɛ woman organizer. Bɛrima deɛ ɔyɛ dɛ kɔyɛ woman organizer. Ɛgyɛ sɛ yɛ ma wo. Masa masa to bo ase to asɛm a woka no asa wo nso ha ha w'ani wo ha ha w'ani wo ha ɛbɛrɛ ne ɛde bɛrima yɛ woman organizer. Ayi eti yɛ nbisa sɛ. Ana Asante Mampɔn transgender aba hɔ. Ah, Mampɔn no deɛ ti deɛ ɔmo a mo te akonnwa so for ɛyi executive ɛyi ne deɛ ɔmo mmoa pɛt no ɛkwan bia so. Na me ne haw ɛyɛ ne ha me nyinaa ne sɛ menim sɛ fam ɛnyɛ a soro mfiri hɔ mmra mesisi but ɛsoro no ɛna sɛ sɛ ɛyi sɛ ɔhaw no a ɛba Mampɔn no ɛmmra. Saa ɔhaw no nyinaa nso me memfa mu obiara sɛ kyɛma wontumi kyerɛ sɛ mmerɛ bi a ɔbaeɛ a ɔbɛgyina hɔ sɛ yɛma ɛyɛ MP ɔte si nkɔ ɔno post no yɛnka ne saa ɔno post deɛ ne sɛ nipa wa nipa a woyɛyɛ no ɛho ne yɛfa to ne yɛde ato aba paa ma wɔ eti sɛ wobɛgyina ka sɛ obi ko saa ne saa de ne dura ne nti aseɛ ɛno na ma a ayɛ sɛ nneɛma bebree nteaseɛ ne ayi ɛne ɛsane sɛ deɛ kwan bɛfa so a ɛsɛ yi fi ɔma eba no ɛsɛ yi no nti wɔn a wɔn nso nkurɔfoɔ no bɔ pɔlɛ saa ne sɛ deɛ amomo ba a yɛmma mo forms Ɔno nso da hɔ, wogye me di, wonim sɛ merekɔtɔ aba na yɛkɔtoɔ, na sɛ mɛweɛ, sɛ mɛyɛ deɛ wonnim, woda so ama me fɔm. Na mebaa woka kyerɛ me sɛ asena, na mpanimfoɔ mu firi nkuraase bi baeɛ no, na akɔma no sɛ bɛrima ase, woman organizer. Woman organizer deɛ bɛrima deɛ ɔyɛ woman organizer. Nti bo, wɔn nso wɔn nso gye a na wɔn ani agye kɔ yɛ ama wɔn forms. Wɔn nso ama fo nti wɔn sɛ woman organizer no na sɛ nka hwee. Nti ɛnka hwee no ɛna ɔno nso baa hu sɛ deɛ wɔn yɛ no no ɛmoa. Ɛna afei yɛ santa bi a ɛsɛ forms no ɛhyɛ hɔ munyi mmra ɛna maa ɛde abufuo ɛbaeɛ a ɛmaa saa nneɛma no kakra no yɛde ɛsiiɛ na ɛno nyinaa si wieɛ no na sɛ mentumi ntena hɔ sɛ from 92 me ankasa a mekasa yi ɛwɔ mprɛnsu ase wɔn kɔ bu yɛn paa nyɛ bo ketewa ɛbɛpem saa tɛm na makoma de so di party no akyi nti na kɔ ma wɔn kakra no mɛsɛe party no wɔ Asante Mampɔn Yɛsi ama bebree bi afu esan sɛ wɔn bɛgyae akɔ another party. Me nso mehwɛ na ma party no nyɛ saa. Esan sɛ deɛ a ɛsɛ mede kɔ court na court hwɛ na ehu sɛ obesi gya. Nti mo na mo wɔ kɔ mo gyinagyina court wɔ sisi yɛ. Mebatɔ ae. Ɛnura ɛnura ɛna yɛkɔ court wɔ. Kɔɔyɛ yɛkɔ tena aseɛ ɛna court ɛtɛ tu sɛ sɛ yɛma no nyɛ 6 May na yɛnsa mmra. Na mo forms no wɔn akyɛ awie deɛ women organizer to mmarima no. Aa ne sɛ ne nyinaa no mede ayi no injunction no too so saa nti biribi nhu a ɛyɛ adwuma bio wɔn antumi anto wɔn nipa wɔn yi wɔn no nyinaa no wɔn afa akyiri akɔyɛ ho abɔn so nyame nti wɔn ntumi nto bi ɛ ɛba ne sɛ a ɛmfa so gye ma ebi sɛ yɛ ɛwɔ hɔ no a yɛbɛboa party no mo yi afiri mu akɔfa nketewa a obi ɔkora no a afei na ɔnya 14 years wɔn biribi akɔyɛ abɔ Te sɛ nkwadaa nketenkete a nti a n'ani abere no na wɔnam na wɔgyegye forms no. Wahu, yɛnyɛ no saa. Asomdwie, Mampɔn, asomdwie wɔ ha. But wɔn a wɔte seesei no, wɔn amfa asomdwie amma party mu. Saa DSC kura no, nyɛ saa ayi a mehu bi kura da. Sɛ NPP party paa sɛ yɛsɛ yɛkyɛ forms na obi se wo deɛ wonyɛ bi, wonyɛ sei, dabi, dabi, dabi. Yɛkyɛ no kama. Ne coordinators na yɛde ma wɔn na obiara kɔ ne ne borɔ no so. Old, old, old no, wodi kan bɔ mu nyinaa bi wie ne wopɛ sɛ ɔbɛka ho no woama no bi. Saa na menim sɛ yɛyɛ no. Na afei deɛ moayɛ biribiara basaa sɛ mompene monyɛ sei monyɛ sei wode gu party no. Nti party yi deɛ memma wɔn nwu no. Menim sɛ Nyame nti yɛbɛgyina no nan so. Sɛ chairman, secretary wɔn nyinaa na ayɛ afã baako ɛrehyɛ party no. Nti berɛ sɛ yɛde kɔ yie deɛ Nyame na mesrɛ no ahunu sɛ Nyame bɛyɛ adom. Ɛbɛdu 6 May no deɛ, menim sɛ biribiara bɛsɔ n'akwan mu a ɛfiri ɔkɔ no, asɛm bɛgyina na yɛahu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛma party no agyina ne nan so. Afei no yɛnni ayi biara hɔ, yɛnni MP ayi, chairman, secretary, yɛnni hwee biam na afei no yɛn nyinaa bɛgyina hɔ na yɛahu deɛ ɛsɛ yɛyɛ. Sei na akɔyɛ no no. Watena ase oo, watena ase. Aduan aba Kofi Asante anim. Bɛrima a wonsi nsuo mu ansa na waham. Kotopumpuni a woda ayaya ma aboa dɛnkyɛm de wo ho santena kɔ po bunu mu. Popokyikyi a wofiri nsuo ase bɛka sɛ ɔdɛnkyɛm awu a, yɛnnye wo akyinnye. Kankanka ntamanto kodua ba kankam a yɛnkari wo ne yɛahu wo mu duro. Wonyɛ bɛrima a wotee tatatata na wode mmirika rekɔtɔ tata ne tete wo a wosi afiri tete. Bɛkoe a woagye wo din wɔ akɔnnɔ. Kofi. Sɛ worekɔ baabi a ma ade nkye w'anim o, na ebia na ɔnankanini bi da kwan mu. Anɔpa bosuo agugu ne so ama ne tirim ayɛ no nyaa. Aduan adehyeɛ a woto gya, eti ketewa a ɛso daeɛ kɛseɛ, ɔdɔtɔ kɛseɛ a w'ase wɔ nwunu, abɔdwesɛ nana a yɛmfa mfimfim nhunahuna woɔ. Deɛ ɔmanfoɔ kukuruiɛ a woantumi no, wotumi kukuruiɛ, nanso ɛbaa sɛ yɛrekukuru wo ankasa no, yɛantumi. Yɛno nti yɛde kuro yi mu nsɛm hyɛɛ w'ano sɛ ka kyerɛ yɛn. Ɛnnɛ, woaka ama akoma atɔ yam, na yɛse, Deɛ ɔnim toɔ no, Ɔno ne yɛde no gyina tronoo ano o. Yɛn nti ɛnnɛ, yɛde Ghana akoma nyinaa hyɛ wo nsa Kofi. Kora no sɛ kosua, dandan no sɛ abofra kumaa, na kusa no sɛ bɔɔdeɛ a yɛde ato gya so. Sɛ Ghana akoma bɔ a, wo nti yɛbɛte. Woatena aseɛ deɛ me yɛnte deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana akoma mu. Kofi, kasa, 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 kasa. Akoma FM. Kɔsa na nɔpa yi freedom is coming yɛma mo nyinaa kyɛ mo akɔ aba ha yɛ akoma 87.9 FM mede de aduana baako fi asantenin obi biara a wode wafidie no ato ɛyɛ wɔn nsom dwumadie yi baabi a wowɔ biara memoakye mo akɔ aba and this is wɔn nsom ɛfiri n'ano dwoada ɛba bɛsi ɛnnɛ da yi. Mmɛmɛda nsɛm ahodoɔ a akɔ so wɔ man Ghana mu, nea asie wɔ wo a wo fie, nea aba biara, yɛka ne nyinaa bom na yɛatumi adi nkɔmmɔ na yɛato yɛbo ase na yɛatumi ama nneɛma ahodoɔ akɔ so kamakama de ama wo. Wei yɛ wɔn nsom dwumadi a ɛna nɔpɛ yi yɛato yɛbo ase, yɛbɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ, nneɛma ahodoɔ akɔ so ɔman Ghana, katasehyɛ ne porɔyɛ hefa ɛne yɛaba abɛduo wɔ mpɛmpɛnsoɔ mu. Saa nso ɛne yɛbɛkɔ ne yɛakɔ akɔ akɔhwɛ the New Patriotic Party, NPP amanyɔkuo no, issues ahodoɔ a wɔn go through in terms of the party's election, ntɔkwa ahodoɔ. Wokɔ Okaikwei South election n'ano, wokɔ kɔhwɛ ntɔkwa paa yɛbɔ no wɔ hɔ, polisifoɔ ɛpata ntɔkwa no, atemamufoɔ, party members ɛhuri nkontibaa. Wohwɛ video no on Facebook page, on TV, Onua TV a, some of them ɛyɛ very bizarre ne yɛbisa sɛ a baabi a yɛaba bɛdu ɛwɔ yɛ body politics mu nie. Ɛna no pɛ yɛbɛto ɛbo ase to interrogate the whole situation. Now just watch it. Wokɔ Facebook page a, wobɛhyɛ video no ɛwɔ Akoma 87.9 FM. That is on our Facebook page. Onua TV nso ɛyɛ live baabi biara wowɔ biara. Na wobɛsu bi mpasua so a n'ano da, wokɔkɔhwɛ party members a wɔn nso de abɔ ani na Eugene, the member of parliament for the area, the party member nsa si ne hwena no na kyɛ sɛ kaa to n'aborɔ nkɔɔ paapaa n'asom. This is the video a wɔhwɛ Asante mantam mu, kyɛ sɛ situation na yɛ pinso na nɔpɛ yi yɛbɛto ɛbo ase na yɛ interrogate abisa, what can we do in our body politics a ɛnɛ yi yaba abɛdu baabi a yɛdu? Just election, why should we get here as a country? Ɛna nɔpɛ yi, that is a major issue a yɛbɛto ɛbo ase na yɛdi ho nkɔmɔ. San so ɛna yɛbɛnya adagye na yɛahwɛ ɔman Ghana yɛ constitution. For 30 years after using this 1982 constitution after referendum ne nyinaa, adeɛ baako pɛ ɛne yɛn nyinaa yɛbisa: ɔman Ghana yɛ constitution yi aboa yɛn ɛde yɛaba abɛdu baabi? What can we boast of this constitution? Ɛdeɛ na ɛsɛ yɛsesa no na ɛbɛboa ɛma ɔman Ghana afa ne ntoma pa efura manfoɔ sɛ clauses bebree ɛwɔ mu a ɛbɛdu sɛ twa se yɛsesa na yɛma ɔman ɛkɔ n'anim. Na Nana Addo Dankwa Akufo Addo n'ano da in his own address ɛde atwi dwa sɛ there should be the changes, there should be the amendment when the need be, sɛdeɛ ɔman no yɛ nyinaa yɛhwɛ. These and many other issues ɛna nɔpɛ yɛbɛto yɛbo ase na yɛ interrogate all that na yɛtumi ahu neɛ ɛkɔ so ɛwɔ Akoma 87.9 FM. Maame, nfa nto dwa sɛ me ne wo kasa sɛsi yi nso yɛbɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ. E-levy, Nyame yɛ adom a, ɛka tɔ naborɔ na kyɛ sɛ just ɔkyena ɔba abɛ start atua e-levy. How prepared are you sɛ e-levy no wayɛ crowd sɛ wobɛtua? That is something ɛna nɔpɛ yɛbɛnya mmerɛ na yɛdi ho nso nkɔmmɔ ɛde ama wɔ. The Ghana Revenue Authority ɛde aba abɛto dwa akyerɛ areas ahodoɔ bi a this e-levy will be affected, deductions wɔn bɛ yɛ ne phases. Phase bɛn ɛna ɛwɔ hɔ? Ɛnura there was ɛyɛ Ghana Commercial Bank, wɔn ɛkyerɛ how a e-levy no wɔn ba abɛto wɔn bo ase na wɔn ayɛ deductions ɛne sɛdeɛ ebesi akɔ, its implementations ɛne the effect. Now wohwɛ ɛyɛ slide yi a ɛda so yi a wohwɛ no on your TV, wohwɛ ɛwɔ o Facebook page, Akoma 87.9 FM a, this is how implementation wey from Ghana Commercial Bank and wɔn ɛkyerɛ sɛdeɛ ebesi deduction ebesi akɔ. Now wokɔ Three News nso a, yɛahyɛ da ayɛ the implementation plan no sɛdeɛ ebesi akɔ. May per account on same charging entity. Saa nso na July, sɛdeɛ ebesi akɔ, the areas ahodoɔ a ɛbɛyɛ affected, all that yàtò yɛ bo ase a summarize no ɛde ama wɔn. Nti nanɔpɛ yi is all about e-levy. Nyame yɛ aduma wɔkyena ɔba abetua. How prepared are you? Binom a start koraa o. Mi dɛ meyɛ me withdraw a ɛde afiri me phone so na me nkɔ nkotua. Nti pɛ deɛ yɛhu sɛsie on this charges, same network wallet a yɛbɛtew, wallet transfer from one network to another, bank to wallet transfer ne nyinaa ɛyɛ adeɛ a bɛyɛ affected ɛwɔ this e-levy implementation. Ghanafoɔ esu wɔ ho a, Ghanafoɔ akasa wɔ ho a, baraban ne sɛ yɛdeɛ yɛnti obi a. Nti this is what we are seeing as a country. Na nɔpɛ yɛbɛnya mmerɛ na yɛ interrogate. In the next few minutes yɛbɛ address the president ɛwɔ ɛyɛ dwumadie yi so. Mr President address botaeɛ nyinaa ne sɛ nneɛma ahodoɔ a ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana mu yɛtwe Nana Addo Dankwa Akufo-Addo the President, the Commander in Chief of the Ghana Armed Forces adwene si so na yɛama no ahu sɛ berɛ du sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɔma n'adwene ɛkɔ so as a country. Now atiefoɔ yɛnhwɛ since 2017 the NPP baa bɛn mu no ofiri aseɛ kan yɛ roads ahodoɔ a yɛbɛyɛ roads, roads, year of roads, year biara yɛwɔ mantra a yɛde ba. Na mo a mowɔ Asante mantam mu mobɛhwɛ a every single road ɛwɔ mantam mu a for the last one month dwumadie bi ɛni hɔ a ɛkɔ so is halted. Every road, every road, the camera no kɔ yɛahyɛ da kɔ rounds roads ahodoɔ ɛwɔ Asante mantam mu a yɛyɛ nyinaa efiri Akuma FM. Ɛyɛ Tano so kòsi Ebuakwa stretch nyaade a ɛkɔ so ɛsrɛ so ne nyinaa yɛgya no Anwea Nkwanta, several other area, Dɛnkyɛmmoɔ so, Tɛkyiman, Twɛdeɛ roads, ɛkwan bebree ɛwɔ mantam yi mu a ne nyinaa yɛgya agu apire Santase. The question is, ɛdeɛ na asi Sakra wɔ no Sir John kurom bere a yɛba bɛyɛ Sir John na yie mfidie ahodoɔ muna nka nsuo yɛde kogu saa kwan no so and afidie akɔ abere na the expectation nyinaa no sɛ, oh, Sir John ayi ase deɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the Vice President Akuma and FM. all those who matters ɛwɔ ɔman Ghana mu kɔpie hɔ a na mfidie gu kuro nim. Sir John wie yɛ owu wie yɛ ne yɛyɛ na yie no wie yɛ a na yɛsesa mfidie no edi firi hɔ. Mene wo kasa yi, ɛnyɛ mfidie no kwan na yɛasesa de afiri hɔ. Video a wohwɛ yi on Facebook page on Onua TV, iron rods ɛne cement a yɛde ɛyɛ Sir John ne kurom ɛkwan wɔ Sakra wɔ no n'ano just Friday yɛ a yɛde donkomi ato so meme da akyɛ sɛ yɛtɔn cement. Ɛnɛ cement bag baako ɛɛ 53, 57 cedis no, donkomi da so a yɛtɔn no 40 Ghana cedis. Iron rods nyinaa na yɛtɔn akyɛ sɛ contractor over 2,000 FM. bags of cement yɛtɔn, all because ɛnyɛ adeɛ a aban no bɛtua ɔmo ka. Yɛne the Road Contractors Association of Ghana kasa, what they are telling us ɛne sɛ aban no de wɔn ka more than 10 billion Ghana cedis ɛwɔ a kyerɛ wei yɛ just a few certificate kora ɔno ayi so aban no enya ntuayɛ. Ɛne nti the expectation sɛ yɛhwɛ kwan anim, yɛhwɛ kwan anim ɛwɔ Asante mantam mu ɛne other part of the regions no, obviously aban no has abandoned most of the roads a ɛna no pɛ yi Ghanafoɔ ɛpa wɔn se so ɛwɔ so, and that is a very serious situation. Nti anɔpɛ we are addressing the President yɛ Akuma bisa sɛ FM. ɛdeɛ na asi the year of roads mantra, Asante mantam not a single road project a yɛfiri ase a within a period of a government yɛtumi awie major road, major road a yɛtumi awie. Yɛte kura mu a mpanin dada kofo fira ɛyɛ Asafo interchange ase edu baabi ne egu nsa wɔ so de bɔ dua tetare ho a panin dada kofoɔ kɔkɔ state Sofola interchange. Mampanin dada kofoɔ kɔ Atambe aba manyame afrɛ no John Dramani Mahama abakɔ, Nana Addo Dankwa Akufo Addo abakɔ, we still sitting there a yɛwia ɛwɔ ɛyɛ ta Sofola Tano so Ebuakwa kwan a still yɛda so ɛpa yɛto ase ɛwɔ ho. The question is, what is wrong with Asante Region? Yɛto no boom na yɛagye no ketewa, and that is the big biggest challenge a mantam yi mu obia edi ho nkɔmɔ. Ɛnɛ in the studio, Kwasi Ado Odike ɛbɛba, ɔno yɛ founder and leader ɛde ma UPP. Saa nso ɛna Kwabena Senkyiri, first vice chairman of the New Patriotic Party, na fi Kwasi Ofori Agyeman, former municipal chief executive ɛwɔ Ɔboase, ɔno ɛwɔ fia. Mpanimfoɔ mmiɛnsa na ɛne wɔn bɛdi nkɔmɔ, but ansa na no, mo a mohwɛ yɛ live on Onua TV, mo a mohwɛ yɛn live on Akoma 87.9 FM, yɛ Akoma Facebook FM. page, Mr President, yɛ address the President na yɛmisa sɛ ɛdeɛ na asi a ɛna a mene wo kasa yi yɛ kwan ahodoɔ ɛwɔ Asante mantam nyinaa no yɛn nsa ntumi nkaeɛ na yɛagyae roads ne nyinaa de atoɔ na yɛabandon these roads na Asante mantam yɛda so abisa sɛ where and when a yɛakwan no yɛbɛyɛ. Mr President, yɛ address the President in the next few minutes. Hey, ɔman Ghana, ɛsɛ another opportunity a edu saa da yi wukua da du anaasɛ da yi a du sɛ obi a wotie mi a na one reason pɛ ɛna ama m'ani gye ɛne sɛ on behalf of over 30 million Ghanaians, yɛ address Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the President of the Republic, on a very Akoma important issues ahodoɔ. Ɛnɛ wo a wotie me on our Facebook page mu a wotwi taxi, wo a wote kaa mu trɔtrɔ wɔ fie, baabi a wowɔ bi a wohwɛ TV, maame mo akɔ aba. Adeɛ baako pɛ ɛna medi ho yaw na ɛtɔ da na ɛme ya sɛ Ghana baabi a yɛaba abɛduro no, Asante mantam mu, ɛkame akɔyɛ sɛ we are being short changed. I ask you to be citizen. Ɛnɛ I am addressing the president on ɛkwan ahodoɔ a ɛwɔ Asante mantam mu a yɛfiri aseɛ, ebi wɔ hɔ a ɔba abɛtoa so, nipa bɛyɛ bi wamɛyɛ ne nyinaa a watoa bi so wɔ gu so yɛ bi. Akoma Nɛɛso obi hu deɛ FM. asie nti a all of a sudden yɛtumi agyae ne nyinaa de agu hɔ. Yɛte kura mu ɛna under Nana Addo Dankwa Akufo-Addo's administration there are several projects ahodoɔ a roads yɛakɔ akɔ starte wɔawie ayɛ commission of roads ase a ɛyɛ motorable a ɛmanfoɔ ɛdidi dwuma. I ask you to be citizen. After 2017 a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo the president ɛbɛtena Ghana akonnwa kɛseɛ so, the first thing a wɔyɛyɛ ɛne sɛ wɔbɛcut sod for construction and development of Kumasi Asante Region roads ɛwɔ Akuma FM. and come and see jama sɛ mɔmɔ a Ghanafoɔ ne Asanteman yɛbɔ yɛ the fanfare. Oh, Nana Addo ayɛ adeɛ, yɛn nyinaa yɛbɔ sɛ because one of the major problem for Asante Region was, of course, yɛn akwan ɛwɔ mantam yi mu and it was very terrible. Nana Addo bɛyɛ sod cut ma Asante Region a ne yɛn nyinaa yɛhwɛ, the fanfare was not easy, the joy, the happiness, yɛn nyinaa celebrate no all in the name sɛ nneɛma bebree ɛba abɛkɔ so and we are going to have the joy, and this was Akuma November FM. 15th, 2017. Yɛntie what happened. Over the next 3 years, the following roads and bridges will be constructed: Anwiankwanta Obuasi, Nyinahin Awiseso, Nyinahin Chechere, Esufoni Roads, Komfo Anokye Petai, Tamale Point 7 Interchange, Suame Interchange, BTC Interchange, Aboya Bridge, Yapia Bridge. Wɔyɛ owura Ken Ofori-Atta mmarahyɛbadwam. Akuma The first FM. budget yɛbobɔ kwan ahodoɔ a yɛba abɛyɛ no Kumase deɛ ɛni nam mu sɛ yaa owie Nana Addo bɛyɛ sod cutting yɛ asɔ bɛbɔ fam ɔso sɛ yɛ budget no awie di a ɛne yɛ Asanteman monka makoma ntom yam. Kumasi is not only Ghana's largest city, but also a major strategic business destination in West Africa. The present state of the roads in Kumasi does not befit such status. That is why my government, through the Ministry of Roads and Highways, has begun work on the following critical projects: The Kumasi Drainage and Roads Extension Akuma Project, FM. which Akuma involves the FM. construction of the lake road into a 2 by 2 dual carriageway from the cocoa bottling plant to Dompoase Junction, lining of the Sisal River for 2 kilometers, rehabilitation of 100 kilometers of roads within Kumasi and Mampong, construction of over 100 kilometers of highways and feeder roads in the region. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛwɔ Asanteman mu abusafoɔ from 2017 every year Akuma FM. yɛ kwan. And mo a mo wɔ Facebook page mo hwɛ, wei yɛ Dr Bawumia tam ɔno a wɔde asɔ bɔ fam kyɛ sɛ ɛnɛ Nana Addo ba a ɛnnu 2 weeks na ɔyɛ Ofori-Atta na ɔde ne deɛ ato so wɔ mmarahyɛbadwam o na Asiama ne deɛ nam ha na ɛyi Amoakoata kyɛ sɛ every year consistently the budget was given recourse to Asante Region yɛn akwan. Mr President, ɛho gyama ne yɛhyɛ edu baabi a oni astart ɛyi runabout ahodoɔ a ɛwɔ ɛdwo so. I ask you to be Ní èyí citizen. we gave 6 months Not ní èyí 3 spectators. years ní ẹ̀dá so kọ in 2019. Budget. Akoma Oh, Asante FM. region. Ɛkwan a yɛbɔɔ so 2017 no, yɛsan rekapo ne nyinaa. In fact, earlier 2018 ne yɛsan bɔ so 2019. Yɛntie budget no biem. And the following projects have been identified to commence in 2019. Ashanti Region, Adeɛ Nkwanta Obuasi, Dankano Ahokora Sohenso, Nenahe Awesesu, Nenahe Kyekyerɛ, Okomfo Anokye Obuakwa, Suame Interchange, Oforikrom Interchange, Manhyia Sub-Metro, Suame Sub-Metro, Tafo Prakwaro Akoma Sub-Metro, FM. Asokwa Sub-Metro, Kwadaso Sub-Metro, Oforikrom Subin Sub-Metro, Nhyiaeso, Bantama, Mampong Inner City Roads. Therefore, who join here on Facebook page our Akoma 87, the video, the details, and everything. I ask Ɛna you wɔ to hɔ a be wohwɛ. citizen. In fact, road minister Ram Akwata bɛɛ Kumase ne yɛ ka wɔ se Kumase Akoma FM. me da sɔre anadwo anɔpa na wofrɛ me Kwame Akwata ee Kumase ne a mede bɛgya no yɛ Kumase akwan oo na daba ni so ɛ mi mi di fufuo, mi yiri twɛn fufuo ma mi na mi te akɔma no koraa wɔ mi twa atorɔmɔ na tu mi yam kwa mi sɛ ee Kumase fufuo. Everything was about Kumase kwan and Amoakwata bɛr Kumase abɔnten so wɔ se me, I eat Kumase road. I ask you to be sleep Kumase citizen. road. No bia, that was when a wofa tech, that was when a wofa mmeammea ahodoɔ ta Not spectators. Everybody na yɛ frɛ ɛne yɛbɛ start tete asphalt overlay ɛde to so ma yɛnti Amoakwata. Akoma FM. Mɛyɛ baako wɔ Suame, ɛno no ɛtoa so ɛnan ɛnan. Ebi ni West Africa ha obiara, Accra nkoa na yɛyɛ baako Pokuase. Nti Accra wɔ 40 interchange, the whole 40 interchange wɔ Kumasi. Kumasi foɔ deserve 40 interchange, nti yɛde yɛ Suame na baako Suame roundabout, ɛna baako wɔ Oforikrom ne Oforikrom hɔ no Anaba junction, na baako kɔ airport hɔ. Yɛde baako ɛɛba hɔ, yɛde baako kɔ Ahodo, yɛde baako kɔ Santase, ɛna yɛde baako nso ɛwɔ Bɛfa roundabout. Eyi so nkurɔfoɔ na wɔn interchange amayɛfoɔ ɛkɔ so under Sanwadro, Takoradi ɛkɔ so under Sanwadro, Tolakufo second term, five interchanges nyinaa wɔ Kumasi. Nti ne ne tu president ɛde yɛ atua ano yɛ hɔ ma president sɛ yɛhwɛ ne ho a ɔyɛ so ɛma no. Nti I sleep interchange Kumasi, I eat interchange Kumasi, I drink interchange Kumasi. President Akufo-Addo Owusu Abihu sɛne second term, five interchanges nyinaa ɛhyɛ na Onyame adom a ɛnyɛ wɔ Kumasi no ɛyɛ yasure. Ɔno nso de n'ahoɔden nyinaa ɛne n'aban ɛka akyire, the people of Kumasi, the people of Ashanti. Abusuafo, maame establish the fact sɛ I ask you to be citizen. I ask you to be obiara citizen. ntumi nkasa Asante region wo baayɛ asphalt overlay ne akwan ahodoɔ ntumi nyɛ bi. Not Wayɛ bi. spectators. Yes, ayi ɛɛ ɛɛ Ɔboase ɛkwan. I ask you to be citizen. Yɛtwa so, yɛayɛ egu asphalt Akoma ɛwɔ mmea FM. bebree. Wokɔ Mampɔn, woba Kumasi kurodua mu, mmeammea ahodoɔ bebree a nana watumi ayɛ bi, but yɛbisa ɛna nɔpɛ yi na I ask you to be citizen. Ɛtiɛfo a mohwɛ yɛn ɛwɔ Facebook page mu a, mohwɛ yɛn on TV, baabi a wohwɛ yɛn biara, I ask you to be ɛkwan citizen. bɛɛ six ɛwɔ Asante mantam mu, major road a n'ano de yaa beginning of this year, late last year, Anwea Nkwanta, Ɔboase, ɔkɔ ɛyɛ Kɔkɔbɛn I ask you to be citizen. Pɛsi ɛkwan so a yɛba bɛdwi hɔ yɛntam ma nka yɛyɛ double road. Not Ɛde akɔ. spectators. Abusuafoɔ, ɛkwan no yɛgyae mene wo kasa sɛsi yɛ Akoma and that is FM. the road a wokɔ kyɛsɛ yɛbie mu yantam on Facebook page and therefore you can watch it. Yɛgyae ɛde ato hɔ. Wokɔ Abuakwa Tano so ɛkwan yi a kɔkɔhwɛ n'ano yɛ ni abere o, munyɛ kwan ntɛm. Not spectators. Sɛsi akwan no wokɔ ayi tano so bridge no a I ask ɔmo you yɛ to no be a citizen. nnipa bɛyɛ tere pɛ ɛna ɛhyɛ tokuro mu hɔ a wobɛdu hɔ na ɔmo kura pikas ɛpehepen ɛhepenpen ɛna ɔmo de bɔ hɔ. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Mr President anɔpa yi question baako pɛ ne yɛbisa sɛ I ask you to be ɛdeɛn nti na citizen. yɛntumi nstate kwan wɔ Kumase ne yɛntumi nwie no prɛko pɛ Not a daa ne da spectators. nyinaa yɛtwi yɛto ase pa kokokyɛ pa Akoma kokokyɛ FM. pa kokokyɛ sɔkɔban kwan yɛayɛ adu baabi a sɔkɔban kuro no kɛkɛkɛkɛkɛ yɛbɛtumi awie no yɛntumi nwie da sɛsi ɛkwan yɛ serɛ so Kofi Job yɛ atɔ nso serɛ so sɛsi a wofiri biriwe ɛkɔ yɛgyae deɛ gu hɔ bridge no ne yɛte ho dɛnkyɛmmɔ so ɛhɔ nso saa kwan yi ɛyi ɛɛ asaabe abusuafoɔ this is ɛɛ ɛɛ ɛkwan yi a wohwɛ atɔ nso kwan yi sɛsi yɛ yi wobɛdu hɔ kɔntrata bi ani so mea me dɛnkyɛmmɔ so takyiman twɛdeɛ ɛkɔ ɛkɔ kɔfɔ kɔkɔpie fo ase me ne wo kasa sɛsi yɛ yi asaabe agya akwan no de atoɔ a wafiri ho santaseɛ pire me ne wo kasa yi abusuafoɔ yɛgya santaseɛ pire kwan de atoɔ deɛ ɛyɛ ya anɔpa yi a mefrɛ wo Mr President ne sɛ I ask you to be citizen. Every year Kumasi every year five interchanges yɛdi ho nkɔmmɔ yɛka ho asɛm mekae the regional minister mea me mefrɛ no abusuapani because he's one of the wonderful guys a Asante region regional minister tema konwa mu ha Mr President mehwɛ n'anim na ɔno nso hwɛ m'anim ɛna m sɛ owura Simon da bɛn Akoma ɛna FM. interchange yi yɛbɛfiri ase ɔsɛ ɔkɔfi kɔ akoma to yam hwie be by March 2022 deɛ akɔfi ne aka to sɔr nam sɛ akora ɛyɛ ka ne aka akyerɛ wɔn bɛgu anim ase because all this while yɛka bi a yɛntumi nyɛ. Mr President nkra a mode ma regional minister no ɛnɛ yɛ April a yɛkɔ akɔwie April yɛwura May mama onuma agu ne ho anim ase yɛtie o. Ɛɛ sɛ March ending yi sɛ mi ka yɛ by March ending ɛɛ sɛ March ending Akoma FM. Edi ɛdi nkate ni mmienu kura ne kate santaase a one has been fulfilled. Okay. Anambwa. Sure. And, and I know say Akuma by March FM. ending at least one of them the salt cutting the back. And yɛ kate a you are sure say within a period of 2 years or 3 years ɔmbɛtumi awie. Mbɛtumi awie. Santase interchange, Ahodwo roundabout. Yes. And bɛyɛ small interchange nso wɔ. Okay. Small nyɛ nso sɛ. Nti Santase. Santase deɛ ne bɛyɛ how many tier? For now no ɛyɛ two tier. Two tier. Bɔn sɛ bi wɔ hɔ nom ayɛ na yɛ more or less like overpass. Overpass, okay. Ah, we sika no we are aware the details. Yɛn wi ansa na mede abɛto dwa. Yɛ kate sɔɔdo na. Okay. Seesei no mepɛ sɛ mɛno ɛyi aduane no ho nkwan. Ayɛ sɛ fufu. Akoma FM. Nkwan fɛ ni. Ti. Barasi akyɛ o. Oo ayi ɔba akɔdwa yɛ na ɔkyɛ na ɔyɛ ne ho yie. Woyɛ sure? Yes. Ɔn Kofi mi mpa deɛ a ɛmu sɛ wɔn hwɛ mi nature. Mpa deɛ a wodo ho sa bɛkɔ akɔka. Akoma Da biara wo explain, da biara na wo explain, da biara na adɛn na akyɛ na wakɔka asɛm foforɔ, ɛkyina na waka asɛm foforɔ, ɛnɛ waka asɛm foforɔ. So more or less aban ni delay pressure na ɛba wo so ne dɔɔso. To me no me Isn't it? prefer wei. Since sɛ nka baa bɛba bɛka te sɛ ɔno Wobɛgya no hɔ ama na woyi wa no da biara. Me prefer wei. Sɛ yɛbɛyɛ no yie ne yɛka te sɛ ɔda the next 2 years yɛawie. Because last year you di nkɔmɔ na woyɛ convinced sɛ by March deɛ. Sɛ me sɛ by March ending. Yes. Sɛ Louis. Yɛwɔ ɛdɛ ɛdɛ. Abusuafoɔ wei yɛ ɛyi dɛnkyɛmɔ so wodu dɛnkyɛmɔ so kurom hɔ a enie kwan no deda soɔ no ayi ɛ ɛ sapeten yɛde egu so bɛyɛ three times baabi a sapeten wɔ no hɔ a na yɛsɛ gu so wodu I ask you to be citizen. on Facebook page for join us. I ask you to be dwumadi citizen. ahodoɔ a yɛdi ne yɛmisa sɛ ɛsi atɔ so kwan Kofi Job wafiri so wobɛkɔ akɔbisa no ɛnɛ I will tell you why and I will give you the reason why nti a Akoma FM. Kumase akwan ahodoɔ biara nanado anɔpa yi deɛ yɛka ne sɛ obie no a wobɛtumi aka sɛ woba Asante region ɛkwan wonya bi ma yɛn wayɛ bi but deɛ yɛbisa ne sɛ ade nti na Kumase nko akwan yɛ start a yɛwie. I ask you to be citizen. Road they started completed 100%. Not spectators. Never. Ebi si da. Obi Not si da baako pɛ. spectators. And I will tell you, a virgin who is pregnant. I ask you to be citizen. Adeɛ na esi. Ɔsɛn kyɛn mɛnsa bonsu n'ano. ɔba bɛyɛ ɛyi de facto ɛ ɛ finance minister ɛkɔ mmarahyɛbadwam ɛkɔ kan budget. Akoma FM. So ɛ Suamefoɔ relaxe interchange sɛsi amene mo kasa ɛ ɛ wɔka fami kɔ Suame Suame interchange na yɛba bɛyɛ no yɛgu asphalt overlay ɛwɔ runabout ne so ɔkɔ Suame nso a Suame hɔ naa no sɛsi akwan no yɛ block one side a yɛgu asphalt overlay ɛwɔ one side nti dabɛn yɛ bɛba bɛtutu interchange ni ayɛ saa interchange no and wokɔ fa sa kwan no so a yɛntie kyerɛ me nsa bonsu. His Excellency the President, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, in presenting the message on the state of the nation, declared 2021 as the second year of roads. Speaker, with this declaration, we will continue with prioritization of road construction. Government will continue to pursue the following ongoing projects that are at various stages of completion under the Sino-Hydro Master Facility. Speaker, the Accra Inner City Roads, about 84 kilometers, the Kumasi Inner City Roads, 100 kilometers, the upgrading of selected feeder roads in Ashanti and Western regions, roundabout between Malaysia and Bɔtwa borɔfo sɛ yaa ne yɛde agu poma kyɛ sɛ ne yɛde abiri yɛn ani so yɛnte borɔfo a nti ɛgya yɛ fila rose ɛyɛ bɛka no fila rose na kyɛ sɛ yɛde abiri yɛn ani so ei abusafoɔ me wɔre ne sɛ dɛ sɛsi ato adwo afa mpie tɔ berɛ mi o ɛka 2 years pɛ ne yɛkɔ. I ask you to be citizens. Question anɔpa mi bisa ne sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, Mr President, Not spectators. 2008 tano so Abuakwa kwan ɛna ɔmampanin dada kofoɔ ɛstarteeɛ yɛtete ho ara yɛnwie ɛne yɛde GOG GOG Government of Ghana kasa ne yɛde ɛyɛyɛ sɛsi a NDC baayɛ. I ask you to be citizens. Akuma FM. Under John Dramani Mahama wankɔ ho. Nana Addo baayɛ fine wogu so wayɛ biara. Not But the worry ne spectators. sɛ adɛn ne yɛ start Kumasi akwan a yɛntumi nwie. I am not saying sɛ Nana Addo baayɛ wɔnyɛ Kumasi akwan, no no. I ask you to be Nana Addo citizens. Dankwa Akufo-Addo anɔpɛ obiara nka sɛ wonyɛ kwan o, but question a yɛbisa ne sɛ ɛkwan bi a yɛastart wɔ Kumasi no yɛntumi nwie sɛ si a contractor bie no hɔ a ɛgyina ɛkwan so yɛ kwan ɛwɔ Kumasi abɔnten so. Show me one, one, obiara ma me one pɛ from Atonsu to ɛyi ɛɛ ɛɛ Santasia Pere to everywhere. I ask you to be citizens. Akuma FM. Obi ka kyerɛ me. I ask you to be citizens. Akoa no kura pickaxe wokɔ Tano so, Tano so kurom hɔ, pickaxe baako na wɔhyɛ bridge n'ase na hetem ɛhetem ɛhetem ɛna wɔn de yɛ adwuma wɔ ho na wokɔhwɛ kwan wei ɛ wei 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 video yi atiefoɔ, just watch it. Ɛna ɛ ɛ Tano so kwan yi ni traffic ahodoɔ a akye a kyerɛ sɛ nipa kɔ nɛɛma and yɛyɛ baabiara. The worry ne sɛ yɛnyɛ ready a munya yɛ sɛ moyɛ ready a no ma start yɛnya start. Hey, yɛ kasa Kumase bɔ sɛ hey ni ade yɛde te sɛ de akwadaa su. Akuma FM. Yɛtie residents ɛwɔ ɛyi most of these areas wɔn mo su wɔn mo a esu mfuturo ɛpere demonstration kɔ so nipa kora wuwu yi yɛtie. I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subject. Responsible citizens. Building your communities in our nation. Akuma FM. Akuma FM. We have to do it. The bridge, bridge na ebu, ebu ehu no. Ɛnkyɛ bia will be cut off. Ɛnkyɛ bia will be cut off. Ɛnkyɛ bia will be cut off. No, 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 no. We have to do it. We are going to do it. We will. Akuma FM. N'ano abusuafo dwoɔ da yɛ da sɔre yɛ a sakra wɔ no sakra wɔ no. Yɛda sɔre yɛ asɛdwo kurom sakra wɔ no abusuafoɔ sɛsi adeɛ kwan no a nkeɛ yɛ no yɛgyae ɛna cement no yɛtɔn yɛbɔ no donkomi iron rods nyinaa yɛtɔn baabi a aba bɛduro no no. Mr President, this is where we've gotten to the extent sɛ roads in Ashanti Region, materials yɛde yɛ kwan no yɛtɔn because nyɛ adeɛ contractors na ɔsɛ aban ntua ɔmo ka. Nti to hell with the government. Kyɛ sɛ wɔ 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 iron rods nyinaa yɛtɔn because they do have no hope sɛ dabɛn na aban no bɛtua wɔn ka. I ask you to be citizen. When can we laugh? Ɛtiɛ fɔ Facebook page ɛdiɛ cement no ɛne bayi ɛɛ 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 ayɔyɔ rods ɛna mmanfoɔ tɔn no yɛtie kuroma no. Bɛgyina a yɛn ani abere dendeenden ɛkwan a wɔn anyɛ no a yɛn ani abere no. Mpanimfoɔ wɔ kurom wɔn anaasɛ atwa wɔn ho tɔ simenti no a wɔn di mmirika gigigigigigigigi a wɔn retwa no, mo a monhwɛ bi nti nyɛ obi na anyɛ kwan no. Wɔn mpanimfoɔ deɛ wɔn dwuma a wɔn die no, mmeranteɛ kɔka wɔn ho ayɛ sɛ yee, mmeranteɛ kɔka wɔn ho sɛ yee. Ɛno anadwo obi aba yi de wia simenti no yɛagye agu hɔ nom a panimu kunasa nan mu baeɛ a ɔno ara bɛtɔn simenti no ama wɔn mpanimfoɔ. Ɛna mpanimfoɔ no wɔn a wɔn nyinaa kɔmɛtiifoɔ wɔn ara na ɛyi simenti na wɔn retɔ, wɔn retɔn ma wɔn ara. Yɛsi atete so adeɛ na ɛyɛ te Ghana, ɛyɛ te Ghana, wɔn de gye 60 Ghana nti nkurɔfoɔ ani abere, obi yɛ tɔ bi mo a monhwɛ bi. Abusuafoɔ, wei yɛ residence. Wokɔ Facebook page akyɛ sɛ yɛbɔ ne donkomi o donkomi, and as if we are not serious as a country. Eti where are our MPs? Where are our leaders? Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, Mr President, with the project naba anɔpɛ report ne sɛ wakyi asɛe. I ask you to be citizen. Wakyi asɛe. Not spectators. Minister bi esika na eni hɔ and there is no money, but there are other roads a yɛyɛ ɛwɔ other regions, nti why not Asante Region? Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛyɛ interview wɔ Kumasi, wɔse no government, no government ever in the history of the republic ayɛ kwan ɛkyɛn wɔn aban da. Yɛntie no. Ɛfiri tam a yɛbɛyɛɛ yɛnyaeɛ fawohodie wɔ Ghana, aban biara mmaeɛ a yɛ man mu a aba abɛyɛ ɛkwan wɔ Asanteman mu te sɛ me man aban. There is no government. Na meka sɛ the biggest road development in Ashanti history during my time no, contractor baako ka ho a ɔno ne mmienu mmiɛnsa bi a ɛka ne ho no, ɛnam wɔn so na ɛtumi aba ne saa. Kofi Joe na ɔyɛ mo kwan, ɔka ho bi paa. One of the pillars of road development in Ashanti is Kofi Joe. Akoma FM. And abusuafoɔ, the politician bɛkɔ so a ayɛ the blame game. Wei project ahodoɔ bebree nti wofa baabiaa wɔ Asante mantam a yɛastate akwan bɔ baabi baabiaa. Wei abu akɔ akwan no ɛni ya. Everywhere we've started something. Nti yɛba yɛkasa ee Kumasi akwan ee akwan yɛn nyɛ yo wɔsi ɛdi mirika ne yɛde aso abɛbɔ fam ɛpaa ne yɛastate biribi de ama yɛn ne aka yɛn ano atum sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo kora mo kasa dodo mo nye. Nti ɛbɛdu baabi no na yɛsan agya no hɔ. And me ne wo kasa sesie, John Dramani Mahama ɔsɛ ee Kumasi akwan yɛti John Mahama. Akwan deɛ mentumi nka. Akwan deɛ yɛhyɛ ase bebree. Wohwɛ Kumase kurodua yi mu a, Asɔkɔre, Mampɔn, hehe na yɛresiesie akwan. Anɔpa yi me worry nyinaa ne sɛ mo a mohwɛ yɛn from TV, Onua TV and all our TV stations affiliate a wohwɛ yɛn n'anɔpa yi, one question pɛ na mebisa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ ɛkwan ahodoɔ a interchange enum no, Nana, yɛfiri first quarter yɛwura second quarter of 2022, ɛdeɛ na asi? Mene wo ka sɛ atɔ nso akwan contractor bi ani so biem, ɛdeɛ na asi? Sɔkɔban, ɛdeɛ na asi a yɛntumi nwie kuro no hɔ deɛ? The last time I checked, Na mo se ɛyɛ compensation enti yɛntumi ntuae. Dɛnkyɛmmoɔ so takyiman fo ase twɛdeɛ Asabea agya kwan no hɔ. Nana woyɛ aware deɛ me report to you. Abuakwa kwan sɛsi a pikas ɛna akoa baako de hyɛ bridge no ase a wɔbom. Nana ɛdeɛ na asi. Ɛɛ apire Santase ɛkwan no da so ada hɔ. Mene wo kasa sɛsi yɛwɔ kwan ahodoɔ bebree anwea nkwanta pɛkyi saa stretch no a mo start yɛ yɛbie mu fɛfɛɛfɛ a Dr. Bawumia ɛno akyi yaa no wasan ba kwada so na wasan ba abɛyɛ another salt cutting for Kumasi inner roads kyɛsɛ yɛgu so salt cut yɛn yɛgu so salt cut yɛn yɛgu so twa sɔɔdoɔ ani yɛtwa yɛhu sɔɔdoɔ yɛhu ani yɛhu yɛhu ani yɛhu. I ask you to be citizens. Can we ask ourselves sɛ what has happened to not spectators? Yɛdi kan atwa no nana anɔpɛ yi Ghanafoɔ bisa sɛ we are worried wɔn a ɛwɔ Kumasi people are worried na promises no ɛne I eat Kumasi road ne ade ade ne nyinaa no adɔɔso wokɔ amanseɛ mmeabea ahodoɔ bebree yɛntie some of the uh, uh, constituents the residents amanseɛ ne ne mpɔtam area hɔ nyinaa nti Have whatever plans that you want to have. So what your plans are several times. And because there's what we call forces of nature. You cannot run away from forces of nature. Although we are, it's politics and we are talking about here and development. When the MPP came to power in 2017, we, when the, when the problems now the Minister of Roads, the Central Regional Minister, and all the engineers from Accra to Kumasi, Eba, me, me, me district, we, we take a walk on our road. And the conclusion was, was, was just one, that the here year intervention. It's intervention of the CEO Ghana from 2017 that things were very tough. The president said, they declared 2020 as the year of roads. The year of roads, the the roads to be echoed, the the roads echoed. And unfortunately, yeah, the number of roads is so the first road that in the course of the last 4 years, you know, was main junction to Agoyis, 7 kilometers. Now, I call road, road, road construction. Not construction, the consultant. If you know what goes into road construction, concrete. Now, Abusuafo, me worry nyinaa ne sɛ what is going on? Na maame nkɔ na me ne the vice chairman ɛde ma road contractors ɛwɔ ɔman Ghana mu yɛni nkɔmɔ especially Asante region na yɛmisa sɛ deɛ nti na kwan a yɛyɛ nyinaa yɛgya no wɔ hɔ atachi na meka obiara ɛde bɛhu no aha yɛ akoma 87.9 FM medi da duanaba Kofi Asante ni Mr President nie eight minutes past eight Atachi, good morning. Yes, morning. Na anɔpɛ yi yɛn mu bi yɛ worried ana na moagya contract ahodoɔ road a moyɛ wɔ Asante region nyinaa de ato hɔ ɛdeɛ na ɛkɔ so contractors. Anyway, metia wo atiefo nyinaa. In fact, asɛm a wobisa no no is very interesting. Oh, construction business no ɛyɛ business. Nti dwuma a wobɛyɛ sika wɔ ho ade na wobɛgya ato hɔ. Dwuma a wobɛyɛ wobɛtua wo ka na woyɛ dwuma no wotua wo ka ade na wɔntumi toa so. Wobɛtoa so. Nti that's where the problem is. Sikasɛm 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 nti. Sikasɛm kyerɛ sɛ dɛn? Aban ntua mo kaa na asɛ dɛn? Yes, ɛwɔ ɛyɛ adwuma no adwuma bi a ɛte sɛ wosi dan na wogye sika kakra a wobɛtumi akɔtɔ ten bag of cement anaa wonya nnua bɛsɛ one trip no a wobɛtumi ayɛ so. But yɛ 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 business ɛnti saa. Nti woyɛ kakra then you submit invoice and we call it a certificate. Yes, woyɛ wie a now what submit then you go continue again. But yeah, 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 submit the certificate since 2000. Some people's certificates are over there from 2017. Some people from 2016 up to now. How can the fellow make me call press the site? Wow. Nti as we speak, wo ɛkwan dodoɔ sɛ na woyɛ no wɔ Asante region? For security reason, me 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 mention. I, I agree. Aban dem contractors aban dem kasa yi. For now, as at now, it's over 10 billion. But here, you even by this time, you can a, a lot of certificates are still going to, I mean, the government again. What you say? Yeah. 10 billion so, no for within over, what? Over 10, yeah, over 10 billion there. Over 10 billion within what duration? The free brebe kosi brebe. Oh, no, the thing, since 2017, wɔn wɔ hɔ ara na wɔn tua kakra, wɔn wɔ hɔ ara na wɔn tua kakra, wɔn wɔ hɔ ara na wɔn tua kakra, and it has been tied to that amount now. Nti as we speak, ɛkwan biara mo gya ato hɔ wɔ Asante region no, it's as a result of the fact sɛ aban ntua mo ka. It's the payment issue that's the major thing. That's the major. Nti what is the implication? That means ɛda hɔ kyɛ no, mo bɛba back a mo bɛsan gye sika no bi ma ka ho anaasɛ dɛn? Because ebia bɛn sɛ 2 years ago, a bag of cement price is different now. Now the petrol, the diesel, I mean even last year, a drum, I mean a diesel was about less than 5 cedis per liter. But now it is over 11 cedis per liter. It's over 11 cedis per liter. If you would decide 11 cedis multiplied by 225 liters, which is one drum, I mean, it's a lot of money. It's a lot of money. And even that one, if it is there, if yeah, the contract, there is a fluctuation in the contract. I mean, Nti that means sɛ Ghana ban ɛbɔ ka the more yɛn gyae contract na to a yɛn ntua ka no because. And the more, the, I mean, the bill is increasing. The more the bill is increasing. Ebia, nipa de yɛ fɛ sɛ, Akuma sɛ, FM. Let's take it for instance, the guy has done the primary seal. The primary seal, within the 90 days, the government have to pay you. So after 90 days, when you juma say 3 years, 4 years, you go to square one. And the square one, the government have to pay, not you, the contractor. Abusuafo, sɛbi afei no I ask wɔjɔ ne you to be yɛne a citizen. Yɛne owura Stephen Atachi, ɔno ɛyɛ the vice president ma Road Contractors Association ɛwɔ ɔman Ghana mu, on Mr President, why are several roads yɛ abandon ɛwɔ Asante mantam mu. I ask you to be ɛne yɛne no citizen. ɛredi nkɔmmɔ. Ɔse aban ntua wɔn ka Akuma FM. and as a result, over 10 billion cedis, Ghana cedis, ɛna aban de wɔn ka. Several of them, obiara aban de ne ka. I ask you to be citizen. And as we speak, Atachi, deɛ wɔka me ate aseɛ ne sɛ mo road contractors, how do you survive? Mo yɛ dodoɔ sɛn? Oh, right now, we are thousands. I mean, the members are over thousands. Nti mo yɛ dɛ na mo survive? Mo ama kɔgye bosia deɛ ewurawura mo si akokɔ contract That's mu. why we have been dying like that. That's why, as I'm talking to you, that's why we have been dying like that. Eh? Now, over 35 contractors has passed away through this kind of Akuma FM. the difficult situation we are. Because, I mean, not everybody, you wake up in the morning, then you receive a call. Chief, dabe na obe betia me petrol a wotɔ no, dabe na obe tia ka. I mean, cement fo be be say dabe na obe tia ka. I mean, friends, still, iron rod fo to say so. If you don't get that hard, you wake up in the morning, you can't survive. I ask you to be citizen. Atachi, anɔpɛ yi, I don't envy you at all. Oh. I wish you all the best. Thank you very much. Akuma FM. Akuma FM. Mɛtumi amomo amomo kakra, ɛkɔm de mo. Akɔm di yɛ, kɔm di yɛ. I ask you to be citizen. Hey, ɛhɔ Atachi road con na sɛ Atachi wo big big roads ahodoɔ a wayɛ no wɔ Kumase ano, ɛna ɛkɔm de mo. Not spectators. Kɔm di yɛ. Why? Okay. I, I, I'll try to send you some 100 cedis bi na de atɔ credit. I'll be very happy. Oh my God. I ask you to be citizens, citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens. Me nkasa biem, but me de the late Amoakotofoɔ asɛm ɔkaeɛ. The late Amoakotofoɔ na futu a wɔde maa the NPP's government. Bra, me ne ne kasaeɛ 2 months ɛna papa no de firi mu. May his soul rest in perfect peace. Amanfoɔ yɛayɛ research ahunu sɛ three projects bi apue a kyerɛ sɛ ɛnyɛ compromising besides sɛ yɛbɛyɛ hospitals ne yɛbɛsisi schools ɛno deɛ obiara nya bi. Wɔn se deɛ amanfoɔ ka de ha me anɔpa awia ne anwummerɛ sɛm a wɔn pɛ a next time sɛ yɛanyɛ wɔn computer wɔn bɛ twa gears yɛ more ɛne Suame runabout overhead deɛbɛn deɛbɛn complex Anwraga ɛda ɛɛ inland Boankra inland port. Boankra project those three no are totally uncompromisable nti no ɛno yɛ a number two demand from the president besides. I ask you to be citizens, citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Afutuo is still relevant and will continue to be relevant. Nana Addo, yɛne abere a yɛka nyinaa yɛ report ma no, obi anto aba mfa ma Amoako Asiamo ɛne Amoako Ata, obi anto aba mfa ma Kyei Mensah Bonsu na obi anto aba mfa ma any of your appointees. I ask you to be citizens. Ɛyɛ wo ɛna woyɛ the president, the buck stops at you. Not spectators. Ka yɛka kyerɛ no, yɛka sɛ bɔbɔden na ma w'ani na fam. Ghanafoɔ to aba maa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, yɛanto amma nnipa a ɛka ho biara. Tumi no a ɛde maa no wakyekyɛ bi ama obiara. Enti ka hunu sɛ wɔn mu a wakyekyɛ ama wɔn, obiara nni hɔ a yɛde tumi maa no ka ho. Enti me nana no, wonim sɛ me ne wo firi te, nnipa a ɛte hɔ dodoɔ no ara yɛnnim berɛ a menni hɔ. Adɛn, me ne wo ne afirifa nom 77 ansa na wosan aba, meboa anaa? Meboa, Nana. Ɛkyampɔn bɔ taataa wo a wobaa London, nyɛ me ne wo na na nam ne Kwadwo Nyantakyi nom ansa na wosan baeɛ a. Mo ba bɛgyina bio a ansa yɛ saa bɛa nnɛ wote ha yi. Aburokyire baeɛ me lɔya no me ne wo na ɛkɔɔ ne nyinaa ɛne yɛakɔ ara bɛpem nnɛ. Ɛnora nso nkurɔfoɔ bɛka kyerɛɛ wo sɛ wɔmpo asɛm nanso woannye antom wo kaa sɛ dabi sɛdeɛ msi ne no teɛ deɛ ɛnte saa me deɛ kakra ara ne sɛ me deɛ afutu pa na mede bɛma wo. Deɛ Ghanafoɔ pɛ ne adwuma, deɛ yɛpɛ ne ayarehwɛ, deɛ yɛpɛ ne nkɔsoɔ ɛno ara na yɛhwehwɛ. Yɛto aba no wieeɛ a yɛbɔ bɔɔl sɛ wɔawen obi gyina TV tray so wɔka kyerɛ nnipa no a wɔse wo na atumi kɔ mpanyimfoɔ no hɔ Kɔ John Mahama hɔ kɔka kyerɛ no sɛ aba no yɛde kɔm ne abufuo na ɛtoeɛ. Na asan akɔ Nana Addo hɔ nso aka kyerɛ no sɛ ɛkɔm ne abufuo so ɔno nso ba no anyɛ yɛde kɔm ne abufuo bɛsan atoa nti wowɔ ho nimdeɛ. Deɛ waduru yi wompɛ sika ayɛ hwee bio nti seesei ku wo ho na yɛ adwuma no yie. Edin nko ara na seesei wopɛ. Da bi a wo din bɛkɔ mu sɛ ampa sɛ wɔmampanyin bi baa ne yɛfrɛ no Nana Addo Dankwa na ɔba bɛyɛɛ Ghana yie. I ask you to be citizens, citizens. Hey, ɔma Right, abusuafoɔ, that was addressed to Mr. President. Aha yɛ Akoma 87.9 FM. Bidin de aduanaba Kofi Asante ni. Kwasi Ade Odike. Abusuafoɔ, mo a mohwɛ yɛn live on Onua TV, yɛn mama kɔ aba. Wohwɛ yɛn on Facebook page a yɛ Akoma 87.9 FM. Kwasi Ade Odike atena ase. Kwasi, bibi abɔkɔ deɛ. Ɛɛ Onyame deɛ nkwa akyɛ yɛn. Maame mma Kwesi Ofori Agyeman Zuba akɔ aba. Zuba biribi abɔkɔ deɛ. Yesu adom me ho yɛ na wɛ. Nyame adom. Na ayɛ so sɛ kɔba sɛ nkyɛ ɔbɛba. Kwabena bɛba ɛy ɔbɛba paa first vice ɔba. Ɛɛ. Nipa bɔ ne sɛ ma ɔyɛ ɔmo internal elections ɔyɛ wie. It's serious o. Ɔba sɛ gyina asɛm kora deɛ medwe ho a mente ase. Sɛdeɛ manfoɔ si bɔ ne di wɔ So ɔno deɛ de mafia naa. Sɛ nkyerɛ nsesa da. Dabi na mafia ka deɛ. Sɛ nkyerɛ Democracy. kyɛ sɛ wɔn deɛ mafia ma ah democracy ɛdeɛ ne mafia ma ahonya akɔ no no bi ma ɛmra wɔn nkyɛn wa wo party foɔ sɛ me ma wei ma me nye wei. I mean, what is this nonsense? Well, Odike, we address the president ɛwɔ Kumasi akwan ɛkame akwan sɛ all roads ayɛ yɛ nyina yɛ abandon yɛgya no hɔ wɔn ayɛ contractor deɛ na esi atachi sɛ aban ne de wɔn cover billions of cedis nti na Kumasi akwan nyinaa yɛgya no wɔ hɔ. I don't know awa ho any of the roads a ɛ yɛ start ɛ ɛ ɛ ɔmo yɛ a ɛkɔ so wɔ Kumasi. Kofi Asante. Ye. Maame nkyɛn atiefo mekyia me nua Zuba. Ɛsɛnkyerɛ nam kura mu ba mekyia no. For want of time nti me nkyiakyia bebree. Mo a ma nkyia mo biara no mo nfa nkyɛn. Ɛno mo nye nkyia ne bi. Kofi. Nana Akufo-Addo deɛ na mamu a obebu yɛ no, it will go down history. Sɛ ɔyɛ the worst president ever. Hey. Ah! Kofi Asante tie. To that extent. Na ɔnka nokorɛ. Ɔyɛ obi a ɔyɛ daadaafo. Ɛ eh, nnipa korɔ na ɔmo adili bebree no. Wɔdaadaa wa na ɔyi so di nya deɛ ɔbɛnya na wadampo. Wonim nipa adi ne ho yaw. Na woyɛ leader. Woyɛ ɛ Nana Addo yɛ politician ɔnyɛ leader. There's difference between politicians and leaders. Leaders think of next generation, but politicians like Nana Addo, they think of winning the next election. Nana Addo, the programs obey nyinaa yɛ sɛ bɛyɛ ɔbɛ winning the next election. He doesn't think of the next generation. Period. And there's difference between leadership and a politician. Ghana for some man tiaseɛ saa mo bɛ mɛ ti bɔ nkɔso bi aba abɛdi ɛso wɔ abira ɔni ɔni vision ɔnyɛ leader. That is what is happening. Yɛto aba politicians, those who think of next election, but not those who have a vision for the current generation and the next generation. But at least we are starting roads ni bi. Ɛnyɛ road asɛm. Kofi Asante road de obi abɔ n'ano human rights ɛyɛ UN di release yɛ. Ɔsɛ na n'ado tiatia Ghana fɔ fa ahodie so. We dive into that. A very serious thing. Ah! But amanfoɔ nso sɛ adɛn na ɛsɛ America na ɛbɛkyerɛ yɛn sɛ. Ɛwɔ sɛ America na America wɔn wɔn mmoa yɛ. Wɔnam a wɔgyegye mmoa n'aka sɛ you put your mouth where your money is. Okay. Nti nyɛ ɔmo na ɛhwɛ yɛn ɔmo ntumi ɛkasa nkyerɛ. Kofi Asante he who feeds you controls your mind. That is what we yɛ leaders na ma Ghana akɔ akɔduru. Ah na mi mi di mi sika ba bɛ ebe wura mu n'aka kyerɛ mi sɛ wase obra wabra bɔ mi nka ho bia what do you mean? Woto wo ba. Wowia no wabɛgye sika wɔ me hɔ wasɛm bara mbɛka bi deɛ na apɛ sɛ. Na wo ba na wode ne kɔ sukuu na wobɔ no ho ka no ɛnyɛ na wotenetene no. So you put your mouth where your money is. Wɔgu Ghana anim asɛ international community no yɛn ho nya akɔnɔ biam. Oh, you don't mean that. Ah, aban a ɔte so a international community na saturday wɔn ano wurawura yɛ domestic politics. Sɛ nyɛ nnɛ ne first time. No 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 wait wait. This thing has been going. Hey, wait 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 Kofi Asante yà wɔn twɛn yàtò abẹ́wí ama new government aba no na wɔn bɔ dada n'akyi mika se ewura tamis baa yɛ asɛm a IMF wɔ de baa yɛ ne sɛ futuo no mu ayɛ dry this government will find it difficult even to foot the wage bill. I quite remember daily graphic front page. Kofi Nana Addo ne mafia asɛm a ɔyɛɛyɛ ne mepɛ tumi eti kwan bi a mɛfa soɔ mɛkyinkyim amanfoɔ nsa mɛdi nkontompo ne naadaa no abɔ awura NPP mu sɛ sɛ NPP suban no wɔn asoapo the old NDC na na wɔn yɛ bugabuga na ama Ashanti region mpo mu asɛm no wɔn asoapo ama sɛ sɛ NDC foɔ atɔ no down ɛtoto wɔn nneɛma na NPP foɔ agye saa ntansa bɔne no asoa eti ɛnyɛ kwan asɛm ɛkwan deɛ abɛɛ bi aba a ɔyɛ bi na hwɛ adeɛ bi hwɛ wohwɛ Nana Addo a bɛɛ three places pɛ na mahu sɛ ɛyɛ new place a wɔde ne nsa aka. Deɛ aka nyinaa yɛ ɛkwan dada yaya a base no aseɛ ɛdene dada ɛna wɔde asphalt overlay bɛto so na yɛn yɛn ti aseɛ we don't understand the difference. Ɛkwan wo start from the scratch na wo pimpim fam no wo fam base ama fam na ayɛ dene no na wayɛ gutters yɛn na ne boɔ dene. Na nyɛ sɛ obi ayɛ kwan wi a ɛyɛ mo trouble car ne nam so dada na de asphalt overlay wa ɛ ɛ ketekete bɛfa ɛso a titi ani wɔn a nkɔ even 2, 3 layers koraa ɔsɛ maa yɛ kwan new site ɛwɔ kurom a kɔhwɛ. Dabi ɛni hɔ yɛ. Kɔ new site yɛn na bɛma. Ɛyi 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 deɛ ɔma yɛ ɛɛ baabi a Kumasi fo ɔmo titi yi ɛyi top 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 hill asɛ top high. Kofi Asante ɛhɔ nyinaa ne ayɛ kwan ne dada. Ɛhɔ ne deɛ ɔma yɛ wurawura mu. Oo ne ayɛ kwan ne dada. Ɛhɔ no baabi baabi a ordinary person ne te na ɛhɔ kwan na ɛfɔ. Baabi kora a wɔka no ɛyɛ NPP fo na akɔtotɔ adan wɔ hɔ. Wɔn ba abɛn mu yi ɛhɔ nsaase wɔn na ɛfɔm. Mebɛ sɛ mɛbobɔ din na motena wiase mekae sɛ mekɔ adwuma no madamfo bi frɛ m sɛ contractors ɛyi Nana Akufo Addo no ɛɛba ɛɛ Unity Oil ɛyɛ ɛyi Atonsu junction ɛyi na wɔn de sɔsɔ abɔbɔ fam aba abɛ aba abɛyɛ ɛɛ the commencement of Kumasi inner roads ɛna musa n sɛ who are the contractors because sɛ ɔyɛ aban a ɔyɛ sincere. na abɛdi no kora ma nkurɔfoɔ a before sɛ wo president wobɛba hɔ anaa minister bɛba hɔ na contractor ne allocate contract no ama na ɔwɔ site na wabɛgye kyɛ no bi hyɛ a na de sɔsɔ abɔ fam hmm. akyerɛ sɛ wowɔ hɔ wɛdɛ nana akufo ado aban ne aban a wɔtumi ka sɛ mabɛka te sɛ ɔdo abɛyɛ nim contractor so ame interchange contractor bɛn na ɛdidi sɛ ɔmo nyɛ shortcut wɔn ayɛ wɔn bɛ yɛ no atom so na mi gyina hɔ bi oh, oh kofi asante listen ɛdɛ de yɛ sɔ ami interchange yɛ kɔ yɛ de wa to so kofi asante tie mi nim sɛ nanu ba omiya ba bɛ yɛ oh ɔnya ba omiya sɛm kumasi rose nso wɔ kofi asante woyɛ journalist sɛ wunni saa information yɛ no wɔn maa mɛ yɛ kofi so ami interchange deɛ ɛwɔ asukwa yɛ nya argument etie we are not doing argument but that is the fact kofi asante yes amoako ata baabi France ambassador ɔkasa program n'ase go and search mímí gyina hɔ bi so sɛ ɛ ɛ deɛ meka nyɛ nokorɛ I was there listen tie deɛ meka no ɔse wɔn ba bɛ launch the uh, Kumasi city roads mm -hmm. including the interchange mi gyina hɔ bi ho so interchange wɔn bɔ asokwa ɛɛ sorry wɔn bɔ ɛyi ɛɛ Anwunaga junction wɔn bɔ Santase roundabout ɛna wɔn bɔ Suame ɛna wɔn bɔ Suame ɛna wɔn bɔ airport roundabout ɛna wɔn bɔ Bɛkwa roundabout mi gyina hɔ bi I was there. sɛ na wɔn ka sɛ ɛde wɔn ba. ooo Kofi Asante please ɔde sɔsɔ abɛbɔ fam amoakwata France ambassador kasa fa atɔnso kwan na wɔn yɛ no sɛ. Wɔn agrante yɛ sɛ sika dadaada afei na nyame aboa ma contractor aba site a wɔba bɛyɛ adwuma no megyina hɔ bi France ambassador ɔkasae ɛna mebusa no sɛ ah ɛdi na akufo adeɛ na ofi sɛ Ghanafoɔ wobɛtumi atwa ntora akyerɛ obiara wɔnim sɛ binom nim nyansa kyɛn no anaa there are so many people in Ghana here wɔn nim nyansa kyɛn wɔn anaa do but akwanya na wɔn nya medi akonnwa no bi it when you are talking to the people of this country ah, at least be circumspect with your uh, friends eh, your presentations o ti aseɛ na ayi amoakɔ ataaba interchange yɛ bɛ hyɛ aseɛ ɛna ɛsɛmɔ ɔsɛmɛ ɔsɛn wa ayi regional minister ba yɛ nim contractor korɔ aburokyi yɛ bɛ kwan ana yɛ bɛ project a ɛɛ contractor no yɛ si saa board kɛseɛ e design kwan ne draw ɛkyerɛ sɛ yɛwie kwan na sei na ɛbɛyɛ yɛde si hɔ ɛde specifications nyinaa ba eti contractor bi koraa ɛnyɛ contract wɔn na ɛbɛyɛ no sɛ wɔwɔ asɛm ka wɔn ho a ɔ otumi twerɛ ɛkɔma ministry ni sɛ ɛkwan na mo design no meyɛ contractor sei na ɛyɛ na ɛbɛboa obi adi ne mputuba ansa koraa ne ahyɛ adwuma no ase suame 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 interchange contractor bɛn na akɔsi ne signboard ayi anwuraga junction contractor bɛn na akɔsi ne signboard bɛkwae contractor bɛn na akɔsi ne signboard mo de nkontompo ne naadaa ɛna mo de ayaa ɛna sɛ sɛ ghana ɛho nyɛ akɔ no biom ewiase nyina ehu sɛ ghana akyea nkontompo ɛna wɔn didi ɔman no so eti yɛkɔpɛ besia koraa wɔn nso wɔn ma yɛn ɛnu nti na wɔn de yi levy abɛhyɛ yɛn mene na yɛ wura bawumia hmm. wɔn si yi levy ahiafoɔ na ɛpatronize hmm. na aban bi a ɔbɛma yɛagyegye yi levy na ne tirim ɔden hmm. ɛnɛ deɛ under your watch anti nipa anya mɔmɔbɔ nana akufo ado ghanafoɔ paa ma nea yɛwɔ mu yi eti nipa anya mɔmɔbɔ kakra eti ɛɛ eh, the battle is still the lord no lord na mo bɔ ndi nti mo nsoro mo nsoro sɛ mo bɔ lord dini. ɛyɛ mɛ zuba mmerɛ mu mede ase ɛɛ ɛɛ zuba. Kofi. Maame ntie o. Kofi mi nkyɛn na mi nkyɛn etiefo bio na mi nkae NDC ma nyinaa sɛ ɛnɛ yɛ maame Enima Wilson former Ashanti Regional Deputy Minister ɛnɛ na yɛpɛ no korabea anɔpa yi abusuafoɔ nyinaa ayɛ krado. Akoma FM. Anɔpa team deɛ regional organizer Yɛwura Isham Alhassan di anim a wɔn hwɛ ayɛ ntotoeɛ ayɛ no apɛ no korabea wɔ Pɛmina ase. Awia yi nso yɛde ayiyɔ no bɛtoa so wɔ Pɛmina ase nti yɛto nsa frɛ Asanteman wokɔ Kɔnɔngo a wotra nɔboa mu a kwan na ɛkɔ Asiwa no wɔ Dwaben constituency hɔ woduru saa junction a wowura mu a kuro baako mmienu ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛhɔ ɛna ɛyɛ Pɛmina ase nti mo a mobɛnya ho no na ma mo yɛakɔ akɔgye wasom Asanteman nyinaa nti na yɛakɔ akɔ akɔgya no kwan kama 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 paa mekyia me nuanom a ɛwɔ ɔbo ase ne me nuanom a ɛwɔ adanse fam na nyinaa ne adanse Akoma FM. Na nkɔmmɔ no a wodie no wo ho yɛ me nwanwa. Ade. Ah, na obi a ɔba da hɔ bagayaa. Waka kubanwa nyina wantwa tɛw ɔman mu wobɛtumi ahunu so. Yes, and I was okay. Sɛ waburo no nie. Hey, come on, forget it. Come on, come on, come on. Don't start from there, Zuba. Oh, oh. Please, please. Hey, please, please, please. Zuba. Obi bɔ adabiridwa. Zuba, please. Yɛmfa ama mu nhyɛ ne nsa. Can we, can we, can we respect personalities? Personality bɛn? Yɛ asɛ na kan. Sɛ waburo ni da hɔ. Na sɛ waburo ni Akuma Na ne ntwa tɛ. Na yɛ yɛ yɛn focus on the issues. Issue no sibi a mi si focus. Sɛ waburo ni has nothing to do with this issue. Sibi a mi se obi a yɛde ɔbaa ma na wɔntwa tɛw no de ɔman ma na wɔnka wei. Yɛ asɛ na kan sa. Asɛm a meka kyerɛ ne sɛ sɛ yɛde ɔbaa ma wo na wontwa tɛw woka kubanwa woantwa tɛw. Wode ɔbaa kɔ akɔma obi no wantumi antwa tɛw. Ɔbaa bɛɛ na ade ma no. Sɛ wabɔ ni ba yɛ. Ɔno na ɛka n'asɛm how do you know kura sɛ. Wabɛka sɛ wɔboa me yusu machine. How do you know sɛ. Waba bɛka kyerɛ sɛ wɔboa ɔyusu wɔtumi yusu machine. Na wo obi ka sɛ wɔn yusu a ɔbɛka sɛ. Mi yusu a mɛka kyerɛ sɛ mɛ yusu papa. Ne yɛ hwehwɛ mu. Ne yɛ hwehwɛ mu. Ahwehwɛ mu bɛɛ na akɔ akɔyɛ sɛ ɔyusu. Obi asa de kɔmɔ yɛ ɔdɛ. No ba deɛ ebu ha yɛ ɔmo nya sɛ. Nana wa ntumi. Wɔntwa tɛw. Eti na nsɛ wobɔ de din nkwadaa no wokɔ ɛyi tenfoɔ no program na wokɔ his excellency Nana Akufo Addo na wɔde atoa so aka Adabiridwo. Ontwa tew. Nti ama mu deɛ mo forget it. Ah, bɔfɛ nie, abaa nie, tibidi, wohunu so, wobɛtumi abu man. Na ɔmo fɛ no ado piriman, ado gaagae. Yɛhu sɛ saa piriman no nyinaa na yɛ akekakeka. Nka hui. You are talking about 78 year old man. Wonim sɛ wagoa. Baabi a nyame de na edu di asa di na. Nkɔfa machine ɛso sen wo wayɛ bra. Akoma FM. Because because wonya akɔ ho na wontwa tɛw na ɛbɛba abɛda abɔnten a wagu Ghana mmarima nyinaa anim ase because woantumi ante anim. Once I manage this Zuba, we are needless way to discuss. No, please, please. What has obi ne ne bro ni whatever? Na wo wo ade ehia me hia wo. Obi aka kyerɛ no. Ah, wa fa jet afana nkɔ Accra. Nye ne to fu. Nye ne to fu. Nye ne to fu agum. Nye ne kɔtɔ jet no. Na obi na ɛde ne ho na sɛ asɛm a wɔka no kora no. How do you know who na ɔde yɛ jet? Jet yɛ ne dea. How do you know kora asɛm a gɛɛ ne ka no kora no sɛ ɛyɛ no kora? Na wɔbɛka sɛ gɛɛ ne boa. Wɔbɛka sɛ gɛɛ ne boa. Wɔaba bɛka sɛ gɛɛ ne boa. Waba abɛka so ɔboa me yusu yɛ. Ɛho hia. Don't don't let us bring that into the Kofi, ɛna no deɛ na yɛammɔ din no koraa ne hia o. Deɛ he deɛ yɛammɔ din. Mo yɛ papa no papa no, mo yere mo ho yɛ papa no papa no nyinaa. Mm. Na adanseɛ ni hɔ, ɛno deɛ na hia mo. Kofi Asante gye agye taare ni ase. Obiara nyɛ papa. Akokɔ deɛ ɔnham meboa. Kofi Asante gye agye taare ni ase. Dabi akokɔ deɛ ɔhram ayɛ akyi meboa. Some of these things are not necessary. Papa no na hia paa. Na wei adanseɛ ka ho no. Wei adanseɛ wɔ akyire no. Adanseɛ bɛn na wɔ akyire obi di adanseɛ abirɛ sɛ. Nipa na di ne ho ɔsɛ ɔkɔkɔ yɛ tìmɛ nyusu ma. Ɔ ɔdi na ogyina hɔ na ogyina hɔ. Deɛ ɔdeɛ na ogyina hɔ no sɛ wɔntwa tasu. Ɛsan apɛrɛ ku. Saa nipa no. Yɛn focus on our discussion na gya yɛ yi. Focus baabi a ndc fo ka sɛ mi focus no hɔ na mi focus on. The state. NDC focus na mi de ba no. Enti wabɔ yɛ ka framfram firi mpa so bɛka kwan so na wohwɛ kwan anim wɔn mmɔbɔ deɛ wɔn mmɔbɔ papa. Zuba anɔpɛ yi anɔpɛ yi you have been trivia. Wotwɛn kwan. Zuba anɔpɛ yi you have been trivia. Wotwɛn kwan kwan bɛn. Ono kwan asɛm na wɔka no. Kɔntrata na ebi wi. ayi ɛɛ ayi. kɔnsa kɔn ayi kɔnsa. aa ne namba kora mɛtuma fɛn sisi. o fɛn ma kasi kasi. a kyerɛ sɛ ɔno ani kurom do agya hɔ kwan. sɛ ono yɛ ɛyɛ the same area ba. the same area. o fɛn ma kasi kasi mi nua no. ɔma cement ni nsɛn. ɔhun asɛm na wo ayɛ na wo kan no toro bi a na wo kɔ ɛmɛ kasa ahun yɛ mu ŋɔ. adɛ. wɔn asabea ɛna ntu kasa asabea. wakɔgye contract na contract no sam no ɛyɛ specific mm. na dollar no ba kufu ano ba omia ɛsɛe no no de dasabea pɛn sɛ ɛkwan ne nkyɛ na ne sika ne nsɛe. Akoma yɛkɔmɛ selective payment. Na wayɛ civil works. Wɔn mu a yɛ man sika. Wayɛ ne civil works. Wayɛ kwan na wie kura no wɔn mu. Wa presenting certificate yɛn tua osi sika bɛn na ɔnfa nkɔ the next phase no waka mmoa no bi egu kwan mu wɔn kɔ adidie ɛmmaa yi. Wosi deɛ na asabea nfa nkɔyɛ kwan no. Na obi kura wakɔgye bosia akɔyɛ kwan. Ɔte certificate no ɔde kɔ amose fidelity kɔɔ na yɛn nsa nye 10% of sika na wo wode sika akɔyɛ kwan a. ɛyɛ due to you no yɛn ne fidelity foɔ se papa no wopɛ sika agye sɛ na ɛma ma 10 na ma mo nyɛ mo nyɛ ntum wɔnyɛ adwuma awerɛhosɛm ɛti na meka kyerɛ sɛ yɛka kyerɛ sɛ didi free na woantumi anidi free a adwuma a woyɛ mfifiri bɛba no wontumi nyɔ wasa wotwɛn kwan kwan bɛn a hmm. hwɛ saa daadaa kra kwan a wɔbɛyɛ no wɔ Kumasi sɛ ma so kɔ mpɔtam hɔ nyinaa yi ɛfa ɛyi baabi a na spirit fm wɔ nyinaa sɛ ɛgu so a ɛhefa hmm. na na ɛtu ɛde asphalt overlay bɛ ɛnyɛ nhwehwɛ no mu adwuma ɛfa unity ɛyi ɔyɛ lɛkyiri hɔ ɛfa baabi a na ɛyi lɔkenya papa fie yi wɔ ɛwɔ yi nyinaa hmm. ɛhefa na na ɛtutu a ɛde asphalt overlay no kɔyɛ hɔ nyɛ nhwehwɛ no mu Akoma nyɛ nhwehwɛ no mu kwan FM. Enti wɔne focus. Sɛ ampa sɛ wowɔ sika sɛ wode bɛyɛ Kumase akwan a, sɛ mo hɔ yi amanfoɔ asisi dan paa wɔ hɔ paa, amanfoɔ te hɔ paa o. New site. New site. Nti ade na wonkɔyɛ. Ɛka ɛka no so. Ana wo nkɔ wompɛ sɛ ɔkɔyɛ. Ɔbɛyɛ low cost deɛ. But wonim. Wɔde bɛbiri yɛn. Akɔfoɔ bi adeɛ wɔse do something to represent something. Nti yɛmfa mm. tum bi nkɔyɛ baabi a ɛhɔ ntutui dada na yɛntwa ma ne ma TV so na ɛnyɛ fɛ yɛmfa nkyerɛ amanfoɔ sɛ ɛyɛ Kumasi akwan. Nti baabi a Kumasi hia kwan paa no ne yɛgya hɔ. Ah na Kumasi akwan deɛ ehi paa na ehia sɛ efi Asantema ɛbɛ mu. Hmm? Efi Asantuma Secondary School hɔ mm. na ɛyɛ double road na ɛyi wi hɔ eh, Management and Productivity Institute nti ɔtra saa eh, mbrom total na ɛwɔ hɔ no. Mhm. Ɛkwan sɛ ɛkwan no nyina ɛtutu ɛkwan a ɛkwan ɛɛ ɛkwan no yɛ exist bi. Ɛdi ɔda ne kagye tia ɛyi ɛyi kwan na ɛkɔ ah, Roman girls hɔ. Ɛkɔ Roman girls hɔ. Ada ne kagye tia. Ɛkwan no ɛyɛ exist bi o. Okay. Mall n'akyi new mall n'akyi. Na ɛhɔ no ɔkɔ a agye sɛ otutu ɛyɛ pavement. Ah, ɛwɔ yɛ gutters ɛwɔ hɔ ɛde anwea fra aboɔ kɔgɔ fam ma mm. base no yɛ strong ɛka bɛba mm. nti ɛhɔ no yɛ nkɔ ɛna yɛ gye ase wɔ. Akoma FM. Mpatɔ o te pɔn na mekyɛ n'ase. Mm. Two, maka no wɔ ha kaakaaka sɛ Kumasi akwan yi a wɔbɛyɛ no rehabilitation amɛyɛ akwan yi wɔbɛ maintain wɔbɛyɛ maintenance akwan wei yɛ design no before 1985 na vehicular population ɛwɔ Kumasi na ɛnuru 600,000 na trɔtrɔ dodoɔ sɛ na Akoma 87.9 buses mu yɛ foro bus yɛ nforo trɔtrɔ. ɔte ɔte pan na mɛkyɛ na ɛnɛ yi almost at beyond every one ɛndu 1 kilometre koraa ɔsɛ trɔtrɔ gyina fa workers parking lots no ɛ parking spaces for lot ɛ Akoma FM. Ɔsoafoɔ abadiakyire a ɔno na ɛhwɛ. Na nka create parking lot ɛwɔ mu ɛno ano so aba abɛgya no adaada Kumase fo yɛba abɛyɛ Kumase 100 eh, kilometers inner city road ɔmo na ɛka bɔfo ɛka kyɛ ɛhwene ne yɛabɔ ɛhwene ne yɛaka akyɛ ɔno mo ani agye saa na mo te ho na mo bɔ mo nsɛm na mo ma no adopere man nana fɔɔ mo ɔfɔ nana nana kɔ so na nya mo mu ba asase ya na uh, roads yi yɛ manso kwan mansofoɔ wɔn nso kwan. Susu yi kyerɛ yɛ. Dabi na plane kura firi akra ba eh. na ɛba fam na wohwɛ efi ɛyi mampɔntene ɛba bɛdu airport no a sɛ wɔhoɔ bi te nkyɛn ho a ɔyɛ buroni a wontumi wontumi hwɛ ne. Wofa buo kurom a ebi wa ne yɛgu ne sapete ne yɛgya mfimfini atoɔ ne yɛsan abɛtoɔ baabi sakote ase kurase ni na ɛhwɛ kuro no so. Ɛfam basaa tatatatata. Ɛnyɛ. Okay. Eti mi mi deɛ mɛni nna kwan bi aso saa interchange no mu nya baako koraa na Yesu na ɛdɔ mu. Hmm. One one ekome ɛka yɛ deɛ no. Ekome ah, mu nya one a one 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 se ɔmo sɛ ɔmo ma mo five mɛ sɛ mu nya one a ah na Yesu na ɛdɔ mu na mi ma ka kyerɛ mo sɛ mi hmm. Akufo Addo wini aba na na Musa another 4 years jail term mi dɛm hardly ba eti biribi a nyɛ. Obi asante de wura fi asɛm. Meka yɛbɛkɔ election kofi mi mema mema wɔne bi twɛn ɔsa meka kyerɛ m sɛ sɛ moto aba renew Nana Addo mandate a the second term no ɛyɛ full of demonstrations, NPP internal wranglings, ahokyerɛ a ɛbɛba Ghanafoɔ so ɛnyɛ ahokyerɛ ketewa na ɔbɛyɛ kɛ free ɔmfa yɛn ho biem. Okay, Mami Fantuja sir, we expecting to be joined by Kwabena Senkyire, first vice chairman of the by the New Patriotic Party. But ansa na no yɛnhwɛ yɛapɔmuden kakra na agya Abraham ɛwɔ ha ne meme da bi a wɔboa yɛn ma yɛhwɛ sɛdeɛ apɔmuden ɛsi kɔ. Agya Abraham, biribi abɔkɔ deɛ? Asante, Nyankopɔn tumi me ho ɔden. Abusuafoɔ ho yɛ? Nyankopɔn tumi. Ɛna nɔpɛ yi yɛnhwɛ yɛapɔmuden. Yo, Mr. Asante, meda ase. Mekyia Akoma FM atiefoɔ ne onua. FM ahwɛfoɔ nyinaa. Yɛfrɛ me Agya Abraham. Mr. Asante, medi ka de me namba no ato dwa. Me namba no yɛ 0242. 0242. 76. 76. 48. 48. 35. 0242. 76. 76. 48. 48. 35. 35. Ɛna WhatsApp no yɛ 0549. 0549. 10. 10. 15. 15. 80. 80. 0549. 0549. 10. 10. 15. 15. 80. Mesrɛ mo, mo a mohwɛ TV no a ɛwɔ Nkran ne ne mpɔtam no, mewɔ Daa Koman, Aberewa Nana Sport, ɛna Kumase nso mewɔ Ohwim ɛwɔ Asuofo akwan so. Sɛ wowɔ Sunyani ne ne mpɔtam nso a, mewɔ Estate Junction, Sunyani hɔ, Estate. Me ne Dr. Akyerɛko na ɛdi animhwɛ na mebɛn Brotherhood asɔredan no pɛɛ. Yɛfrɛ me Agya Abraham. Na nnɛ, mede yɛ ɛfa ne infection, ɛnam yarewa. Sɛ mesrɛ wo, sɛ woretie me na woanya ɛnam yarewa a, ne nyinaa nsunsuansoɔ no yɛ pɛ, na mmom aduro no, ɛnyɛ aduro baako. Nti ebia wotie me, wo ne ɔbaa bi na ɛkɔdaeɛ, ɛna ɔbarima mu hyehye wo, anaasɛ ɛna sɛ wokɔ tɔrɛt a, wokyem a nsu fitaa bi firi wo barima no mu ba, anaasɛ ɛɛ wodwo nsɔ ntɛntɛm, anaasɛ nsaa bi aba abɛgu wo barima no ho, anaasɛ ama wo barima no afõ ayɛ ketewaa bi, na wode akyini akɔ hospital ahodoɔ nyina ara, ɛnkɔ, mbibiduro ahodoɔ nyinaa woanom bi na ɛnkɔ a, meto me nsa frɛ sɛ bɔ mmɔden na fa bra Agya Abraham n'asoɛeɛ anaasɛ ne clinic hɔ wɔ Kumasi anaa Sunyani anaasɛ Nkran anaa baabi a wonim sɛ Agya Abraham ne branch wɔ biara, wode tu anammɔn bra hɔ, na Nyankopɔn nam yɛn so de nnubena ne habamba bɛtu saa yarewa yi ase. Nti sɛnea yareɛ no ayɛ wɔ akɔduro biara, da biara meka sɛ, sɛ obi kɔ nya nam yareɛ bi na sɛ wɔantiriti no yie sɛ ɔdwonsɔ ntɛntɛm anaa ne bɛrima mu hyehye no anaa nsa bi bɛgu no bɛrima no ho na ne nyinaa akyiri no wɔantiriti no yie a, nsunsuansoɔ a ɛde ba no bi ne sɛ ɛma ne bɛrima no fɔn, ɛtumi nso ma ne sisi yɛ ne ya. Ɛtumi ma n'akyi kasɛɛ no, baabi a ɛyɛ na mma no bɔ brazier na ɛfa no, ɛhɔ tutu no. Ɛsiane sɛ ɛyɛ mmoa nti, na mmoa no tumi didi wura wo ntini mu nti, ɛba saa a, ɛno mu na wɔgya wɔn nan agu. Ɛno mu ara mu na sɛbi wo ntini mu na wɔdwo nso gu. Nti ɛba saa a, ɛsɛ sɛ w'akoma no pɔmpe mogya no na ɛkɔ nipadua akwaa no nyinaa. Nti ɛba saa a, na efi no nso akeka wo nan ano ne wo nsa ano. Nti wobɛhu sɛ wɔse me nan ne me nsa ayɛ titiritii. Sɛ wampɛ aduru abɔ sɛ na ne to ase ntini twetwe no, nea nkurɔfoɔ bi frɛ no sciatica no. Ɛba saa bɔ sɛ na mmoa amammoa bi nenam ne ho te sɛ sɛbi nkukodwie anaa ntatea. Woprɛprɛ nso a, wonhu wɔn, na ama ne wedeɛ mu hyehye no. Ɛba saa na wampɛ aduro no a, meka kyerɛ sɛ woyɛ barima a, nneɛma mmiɛnsa a wɔma no sɛ ɛbɛtumi aku wo barima no kodwoo tɔ, anaasɛ ɛbɛme ahyɛ wo rɔba asɛ prostate, na awieeɛ koraa no, ɛde wo ato fam asɛ stroke. Enti sɛ woanya nam yareɛ no bi a, mɛmfa nyɛ ringing tone, ka sɛ makɔte gono na makɔte gono no ara nenam. Nsunsuansoɔ no yɛ kɛseɛ. Ɛnnɛ yi a yɛka sɛ yareɛ a ɛkum nnipa kɛseɛ paa yɛ saa nneɛma yi. Kyerɛ sɛ ɛba a, ɛfɛ nipadua no mu nyinaa. Bo sɛ na yɛama aborɔfo din arthritis, na wapɔ so wapɔ so nyinaa yɛ wo ya. Ɛtumi didi koraa ba w'ani so, na ama w'ani so yɛ oyizizi, na ama wo ti yɛ wo ya. Mesrɛ wo, sɛ woanya nam yareɛ bi na wode akyiri na ɛnkɔ a, wode atwa w'ani hwɛ Adwaa Brown ne clinic baabi biara a ne branch no bi wɔ biara, na bra, na Nyankopɔn nam yɛn so de nnubura ne habamma yi bɛtu saa yarewa no ase ama wo. Sɛ woyɛ ɔbaa nso na wo nso woanya saa nam yareɛ bi a, wobɛhu sɛ ɔbaa no nso sɛbi ɛma nsuo bi tumi gugu no, ɛtumi ma n'ase keka no, ɛtumi ma no dwonsɔ ntɛntɛm sɛnea bɛrima na ɛyɛ no no, ɛtumi ma ɔno nso ne menses no ɛmmɛ yie, wobɛsi na atwa no bra monamono anaasɛ ne menses no ɛba nnanu nansa na atwa a oburoni ɛɛ wɔmfrɛ no menstrual disorder no, ɛba saa a ɔno nso na ɛgya ne sisi yareɛ nti ne sisi tumi yɛ ne ya ne n'akyi nkasɛɛ no yɛ ne ya na ne nan ne ne nsa yɛ tititi na ne honam hyehye no sɛnea na bɛrima no deɛ yɛ no no. Mesrɛ wo, ɛba saa na ama ne nufu no ase no ɛhɔ yɛ ne ya na ne mfene ne mfe yɛ ne ya. Mesrɛ wo, saa yareɛ nyinaa bi haw no adeɛ akyini nkɔ a, wo deɛ meto me nsa frɛ wo bra. Mɛma waduru ama saa haw no nyinaa afi hɔ. Ɛba saa obi wɔ hɔ na atwa ne bra. Na nansa yi womaa bi a ɔbaa me hɔ 5 years na ɔsɛ ne menses ɛma ada hɔ so ame ha. Mede aduro no maa na bosome na ɔtwe mi pɛpɛ ne menses no nyinaa baa sesei ɔnyem bɛyɛ 4 month. Mesrɛ wo, sɛ woyɛ ɔbaa na atwa wo bra monamono na wo menses ne mma a, wode sɛ mfie dodoɔ bi aduro no, sɛ wonya nya 50 years nko a sɛ wodu bratwa mu a, wode atu anammɔ bra. Nyankopɔn nam yɛn so de aduro bɛma wo ama saa haw ne amanehunu no menses ne ɛma no nti agya wo ayamhyehyeɛ ma wo nante kakra bi a na wabrɛ na wedeɛ mu hyehyew na honam dwa wɔ no, saa haw no nyinaa agyae. Mesrɛ wo, saa gye namba no biom. Namba no yɛ 0242 0242 76 76 48 48 35 35. 0242 0242. Agya Abraham 76. number ɛtifoɔ mɔntwerɛ maame mo a mo tv ni deɛ number de gu screen n'ani sisi a. Saa na radiofoɔ no. 0242 76 76 48 48 35. 35. Ɛna mo a mo fa WhatsApp no yɛ 0549 0549 10 10 15 15 80. 80. Mesi Kumasi mewɔ Ohwim, Asuofo akwan so. Nkran nso mewɔ Daakoman, Aberewa Nana Sport anim hɔ. Ɛna Sunya nso mewɔ Estate, me ne Dɔkta Akyerɛko di animhwɛ na mebɛn Brotherhood asɔredan no pɛɛ. Mesrɛ wo, ɛnyɛ saa ɛnam yareɛ nko na mewɔ ho aduro. Obi retie me na ɔno nso anya Hepatitis B na wɔde akyina no nkɔ a, ɛnɛ meba sisi a anɔpa bi, ma man bi afrɛ me sisi yi, ɔwɔ kaa so a, ɔsɛ ɔkɔ hepatitis, ɔkɔ kyɛkɛ ne Hepatitis B no, kyɛ sɛ ɛmo no didi ne ho a, ɔnom aduro no 2 weeks pɛ ɔkɔ ɛno aba fam. Nti n'aduro no asan dɛ wasa afrɛ me a wɔbɛgyeɛ. Ɛsɛ wotie me na ɔnya Hepatitis B na de akyini no nkɔ a, meto me nsa frɛ sɛ bra. Da bi a meka sɛ waa polisi panin baako Wɔse ne nua ɛkɔ UK ɔkɔ check yɛ sɛ ɔwɔ hepatitis B. Ɔde ne baa me hɔ mede aduro ma no afiri mu a sesei ne kwan no a na wɔretu no wanya kwan akɔ. Enti wakɔ baabi anaasɛ ɔyɛ free screening bi yɛ sɛ wanya hepatitis B a na wode akyiniɛ ne nkɔ a baabi aduro no wɔ na ɛnyɛ atorɔsɛm na ɛyɛ nokorɛ turo do yɛ Agya Abraham aso ɛyɛ. Kumasefoɔ deɛ wɔn di ho adanseɛ wɔn de yɛ haw ne amanehunu aba nyinaa di ho adanseɛ sɛ Agya Abraham Wɔwɔ nnuru ankasa a yɛde tu yareɛ ase. Nti mesrɛ wo, hepatitis B no aba na ama sɛbi wafu ayɛ kɛseɛ anaa ama wo mfea ɔyɛ ama honam tutu no wode akyini nkorɔ no, wode ɛfa bra, anidasoɔ nyansan. Ɛnyɛ hepatitis B no nko aduro na Agya Abraham wɔ. Mede aduro bi nso aba a ɛyɛ natural family planning a wei deɛ yɛfrɛ no sɛ kusi a wabɔ ahini. Natural family planning. Yɛnom no mmienu. Na wonom aduro no mmienu a ɛyɛ ahaban bi a mayam ne nnua bi aba. Wonom atere ketewa no a nkwadaa di koko no ma a, Wonom mmienu, wobɛnom mmienu, wonom mmienu na gyina wo ma mfie mmienu. Sɛbi wobɛtumi adiadiadiadia nyinsɛn bi a ma sɛ sɛ waworo no kura na wakɔ akɔfa no a hɛ ɛyɛ over the bar nyinsɛn ma. Oh wanka nkyerɛ me ɛnka akyi ohia na ɔbaa de bi bɛma no edi mi sraw sɛ ɔne ɔyere ɛte ebi a mo awo mo bɔ mpoa sɛnea akanfoɔ ka no sɛ ɛbɔ mpoa wo ntɛntɛm ntaataasoɔ na apɛ sɛ ɔte sɛ wawo no mu a bra bɛgye natural family plan aduro no bi Wo nso woyɛ ɔbaa, ebia wokɔ sukuu anaa wosua adwuma bi. Mesrɛ wo, ebia na barima bi na ɛhwɛ wo, na ɛkɔ ma nyinsɛn aba, wontumi nsua adwuma no. Bra na bɛgye natural family plan aduro no bi. Wei ɛnsɛe wo menses, ɛbɛma menses normal a na ɛba no aba, na ama mogya no nso atumi asiane afa nipadua no mu yie. Abrɛ mfa nsunsuansoɔ biara mmrɛ wo. Sɛ wonom mmienu a, ɛgyina wo ma mfeɛ mmienu. Nti sɛ mfeɛ mmienu no so na sɛ wopɛ sɛ wowo a, na woagya anom. Wobɛhu sɛ nyinsɛn no aba. Sɛ ɛba saa, mese ɛmfa nsunsuansoɔ biara mmrɛ wo. Nti sɛ woretie me na ayɛ ɔbaa a, wo nɔmba no fa. Nanso tu anammɔn bra na bɛgye. Sɛ wo wobɛgye na anom na sɛ nyinsɛn no ba a, kɔɔto bia obiara fa me kɔ. Sɛn sɛ do yɛde ayɛ adwuma bɛyɛ mfie nson, ehu sɛ deɛ yɛka no nyinaa yɛ turodoo, ɛde tu anammɔn no bra. Mesrɛ wo so wotie me, ebia wo deɛ no yɛ hernia, ɛnkoe. Sɛbi wosɔre gyina hɔ a, sɛbi o na abɛgu hwi wɔ mu, woda a na ɛkɔ. Anaasɛ wosɔre gyina hɔ na abɛfo ayɛ ase, woda a na ɛkɔ. Mese bra, mɛma waduro ama nea abɛgu hwi wɔ no mu nyinaa anane, nea abɛfo ayɛ ase no nyinaa afi hɔ. Yɛ a na ebinom se, adɔkotafoɔ no bi se, ɛyɛ wo nsono. na abegu sɛbi abɛhyɛ hɔ. Nti ana mibisa sɛ, wɔn a abɛda wɔn hwewa mu no ayɛ kɛseɛ te sɛ sɛbi metwɛdeɛ mmienu no? Sɛ wode, ɛyɛ wo nsono deɛ a, wodidi agya na abɛfa mu. Nti wodidi a, ɛbɛfa hwewa no mu anaa? Sɛ wodidi na ɛbɛfa hwewa mu no deɛ a, wo a ebi abɛgu hwewa no mu no, wo ara ne danseni. Sɛ ɛnyɛ saa deɛ, na kyerɛ sɛ ɛyɛ amaman. Bra, agya bra bɛma wo aduro ama saa nneɛma yi nyinaa anane. Mesrɛ wo, mekɔ breast cancer so. Wo a woanya kokoram bi abɛtɔ wo nufu mu, dwoa bi abɛda wo nufu mu, wode kɔ hospital, doctor no kaa sɛ bra ntɛm, woaba, yɛama wo nnuro anom, scan ahodoɔ nyinaa woayɛ, mammogram nyinaa woayɛ, still wo nufu ayɛ dendenden te sɛ boɔ. Yɛaboa no ma adɔktafoɔ no nyina ɛnkɔ. Me mewɔ aduro bi mese mede ma wa ɛyɛ 3 days. Wo nofo no ayɛ dendenden sɛ boɔ no wobɛhu sɛ na astate ɛnane. Wode bɛfa so ama ne nyina anane. Ɛnɛ ɛnɛ ne 3 days. Girl bi ɛbaa me nkyɛn ɔwɔ adwo so ha. Mede aduro ma no anɔpɛ yi a wafrɛ me sɛ dwoa no asane aba fam. Mm. Na mɛdo mede ma wa wo nofo no ayɛ dendenden wobɛhu sɛ na anane. Na dwoa no asane aba baabi sɛbi baabi a abɔfra no num no nkakra nkakra deɛ akyɛw me nsɛm koraa yɛ boso mmiɛnsa na kyerɛ sɛ ɔno ne deɛ no ayɛ kuro. Na mm. nea ne deɛ nyɛ kuro no deɛ oh mmerɛ tia obi na dwoa no nyinaa afirim. Doctor koro a wokɔɛ na ɔsɛ ɔbɛtwa nufu no wasan de akɔ wobɛkɔ no ɔbɛka sɛ cancer nyina afiri mu. Enti mesrɛ wo sɛ wonya breast cancer bi na anidasoɔ asa wode akyinaa bra agya Abraham hɔ mede nnuro yi bɛma wo na saa haw yi afiri mu. Saa gye number no bio mo a motie ti eh, radio no ti a mede nɔɔma no to dwa no TV foɔ no de agu so. Hmm. Number no yɛ 0242 0242 76 76 48 35 0242 okay 76 76 48 48 35 35 mesi kumasi mi wɔ ohwim nkran mi wɔ daakoman ɛna sunya nso mi wɔ estate junction na mi srɛ mo mo a mo anya ɛɛ eh, diabetes asikyire yare no mi mi se mi ntiri ti sɛ mi ma wɔ duro ma o sugar n'aba fam no mi ma wɔ duro titi o pancreas no Na pancreas no yɛ yie a, ɛno bɛtumi aproduce insulin na ama wo nipadua no de ayɛ adwuma. Abere a wonkɔ nom metformin anaa wowɔ insulin paneɛ biara. Mm. Enti wokɔ nom aborɔfoduro na sɛ nnɛ wonom metformin na ɛba ɛfam dɛ, ɛkyina wodidi abɔ sɛ na ɛhwit kɔ soro. Bra na yɛmu aduro ntiriti wo pancreas na ɛno antumi produce insulin ma wo nipadua no sɛnea ankane na woteɛ na amfa wo nkɔto aborɔfoduro so anaasɛ biduro so. Yareɛ biara a ɛha wɔ ɛberɛ ntia bi a yɛntumi bɔ no nyinaa so. Wa osisi a oya, wɔkyi nkase a oya, otu ase nti twitwiwɔ, wa wanya ɔsa, hepatitis B, diabetes, mesɛ yareɛ biara wopa wo a wo nyinaa ntu anamɔ no amra. Moma gye natural family plan ɛdɔ bi. Me nɔmba no to dwa na ɛberɛ nti Mr. Asante atoa so. Nɔmba no yɛ 0242 0242 76 76 48 48. 48. 35. 35. Sarge 0242. 0242. 76. 76. 48. 48. 35. 35. Ɛna WhatsApp no yɛ 0549. 0549. 10. 10. 15. 15. 80. 80. Nkran mese mewɔ Daa Koman Aberewa Nana Sport. Kumasi mewɔ Ohwim ha Ohwim wɔ Asuofo akwa so anaasɛ Bare Kɛse kwa so. Mesɛ si wɔ Ohwim school junction hɔ. Okay. Ne ka sɛ ɔba Agya Abraham clinic hɔ. Sunyanfoɔ mewɔ ɛɛ ɔsɛ Dr. Akyerɛko anim wɔ Estate junction hɔ. Baabi afie Lagos me ne Brotherhood asɔredan no ɛna di animhwɛ ɛna mebɛn Dr. Akyerɛko pɛ. Yɛfrɛ me Agya Abraham. Dasɛ ne sɛ Nyame ankua yɛbɛsa ne Mr. Asante atia wɔ Akoma FM ne Onua TV. Meda mo ase. Agya. Ɛ ɛ ɔpanin. Meda ase. Mesi meda ase. Mesrɛ wo. Yeah. Ɛ yɛn nyinaa te Ghana. Aye. Asisie bi kɔ so. Yɛn ka. Ɛ nkran yɛ ayɛ ɔmo akwa ne nyinaa. Jones bi abɛkɔ hɔ. Adan na Kumasi deɛ da bia interchange ɛne ɛyi na yɛ deɛ yɛnyɛ bie. Na sɛ ɔwɔ ma mmienu na ama baako didi gya obi a yɛnsu. Ebi su. Yɛn nso ne yɛda bia yɛ adwuma kɛse o. Yɛn ne yɛde aba no ma wo bum. Na sɛ mo nyɛ hwee ma yɛn a yɛbɛ ka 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 deɛ ɔdɔ nyinaa deɛ. Meda mo ase. Ɛyɛ abira meda ase. Ɛbisafo ayɛ akoma. Ato atia no. Ayɛ akoma 87.9 FM mi ni dedu anaba Kofi Asante. Nyame yɛ adom a agya ebu agya ebu fufuo party agya aba abedu. Nyame yɛ adom aduada yi akoma fufuo party. Nti atiefoɔ odike sɛ ɔba abɛdi kakra. Na sɛ woba ha me na me ba bɛ grace o wona wona ade mba ɛ. Na sɛ fufuo aba a Kofi mɛrɛ ma yi mi wɔ firi. Oyi firi wɔ nye ye. Nti wayewa no yɛ special. Nti abusafo fufuo party yɛ edi kakra. Fufuo fufuo Akoma FM fufu party masa ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yɛbɛtwa kɔntɔm a anom kwan ne yɛahwe nam hey Akoma Akoma FM yɛ nimu ha yi a Kumasi City Mall main gate ne nhwɛ anim ha yi a. Yɛmfiri yɛn nkɔmɔ ase Kwabena Sɛnkyiri wɔka mɔma me on TV ne Facebook page several disturbing videos wɔn a ɛko ntɔkwa wɔn a mo bɔ wɔn mafia. Why would you do that? Woyɛ first vice chairman of NPP na Mehu Asante picture wo de kyerɛ me no. Oh saa wei yɛ subi ayi one gentleman wɔ pɛ constituency chairman ɛka dɛ kɔne ayi ɛɛ ɛ Eugene ɛde bɔ ani. Yes, ewie yɛ ewie ayiseɛ police ayi kaa koraa nana esan ɛ ɛ ɛde twe ɛ drinks ɛ ɛ Star ne Guinness ne ade ade ɛwɔ ɛwɔ video no. Wɔka can roll order. Akoma FM. Ah, mesi ɔne ayi ɔne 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 Eugene. Ayi. Eti akwa na wapem police ni bo. Ayi ayi. Ade na ehu o. Adeɛ na ehu ɛsɛ da fam hɛ ɛ very serious ɛna yɛn kɔ ɛ ɔka koe ɛ ɛ ɛhɔ nso. Ah, akɔ no ɔsɛ kɔm de me kɔkɔ hwɛ so na ka me paa n'ani so. Adɛn. Na ɔpem police no bu sɛ ya. Eni ɛ kwa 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 o o o o Police car yɛde yɛ party adwuma na ɔka sɛ Odike kasa gu micro. Sɛgya dɔmpare dɔmpare pɛn so na yɛde police car twe ɛtwe korɔ dɔmpare ba Kofi Asante meka kyerɛ sɛ meka kyerɛ sɛ dɔmpare ba meka kyerɛ dɔmpare ba biribi ansesa manka nkyerɛ wɔn kɔ de wɔyɛ asɛe no kɔ manka kyerɛ sɛ juba meka no wasɛ dɔmpare ba biribi ansesa wɔyɛ Instagram police system ne nyɛ maa ne dɔmpare. We don't have police system. Wɔyɛ Instagram police. Yɛ ma wakɔnya bia adwuma a woyɛ yɛ ɛdi adwuma mafia woyɛ yɛ ma mafia. Kofi wonim bibi ne nyinaa yɛ sɛnkyerɛ ɔmo uncivilized na ɛyi ɛɛ saa ɛyi no saa. Bɛɛ de ɔmo ni police wɔ. Ee pinso pa o. Ee police wɔ ɔmo bɔ ɔmo sa. I mean, this is the situation. Police wɔ na mo bɔ ɔmo sa. Just within party election. Wey nye Kumasi. Dabi wey nye Kumasi. Ah, wey nye Kumasi. Dabi wey nye Kumasi. Kumasi yɛrɛ ɔmo police ne ne bo kaka. Maa yɛ sɛ obi ewu kura. I'm not. O de o bɛ kɔ akɔ hwɛ funu bi di akɔ akoto. I'm not aware so obi ewu. Kwabena adɛn mo nyini sɛ party no mo asɛ mo you are preparing yourself for position. Na Famina deɛ deɛ wa anka. Kofi. Ɛɛ Famina fɔ. Maame ka nukuri bi kyerɛ. Ɛyɛ ɛyɛ political party a. We are not we yɛ number no is about bɛyɛ Ashanti region ha no. Ɛdɔɔso. Yeah. More than millions. Getting to 2 million and thereabout. Wontumi nyɛ adeɛ wɔ abere a biribi ntumi nsi koraa. Asɔre koraa sɛ nneɛma no tumi si. Mosque nneɛma tumi si. Sɛ wote aseɛ nti ɛɛ. Wei esi wɔ politics ma nya deɛ nwanwa. Saa. Yes, enya deɛ nwanwa. Ɛnu a mene wo kan. Kyɛn Zelensky. Zelensky. Ɛnu a ɛnu a mene wo kan. Baabi bebree saa. Aburokyire tu aba ma ntɔkwasi de bia. Ah, ɛdeɛ na America ɛyi Donald Trump wankasi awia no. Mhm. Ɛdeɛ na nsi wɔ America. America yɛ lɛsi ɛdeɛ na nsi. Ɛdeɛ internet so wia. Ewia bi ayɛ wia. Mm. Nti. wei no ɛmi nwanwa subin deɛ no sɛ wokɔ vɛt na wote aseɛ sɛ wokɔ vɛt na. mo to aba album koraa mo sɛ mo nfa ma nkɔfoɔ. kofi wonim bibi ɛno a me ne yɛ interview wɔ ha mhm. wɔn tua filing fee of 200 no mm. wɔn antua album ne sika mm. wɔn me ne wie ha no me san ne saa the same person akɔ engage wɔ baabi. wɔso wɔtua ne 2 million yɛama no abɔ Akoma FM. Ah, na 2 million no yɛ filing fee ɛna album no so no yɛsɛ wo paa hu it person na ɔwɔ constituency hɔ no ɛno koraa no sɛ woma no 30 cities anaa 34 cities a you get all the album wotua wɔse daabi ɛne deɛ no wɔnim nti yɛn nkurɔfoɔ no bebree no ahu menkasɛ bi a ɛne da ho deɛ but system na ɛwura no no bebree no nhyɛ da nte aseɛ okay because aberanteɛ no ɔpem menim ade koraa no ɔhwehwɛ deɛ na sɛ wo contest bi a hmm. ɛna wo din ama a ɔna yɛ pre constituency chairman yɛsɛ mo ɛ constituency chairman mo so abɔn koraa mo anfa ama no ah wọn na anfa ah dabi ti o process no ɛnyɛ ada na yɛ to aba no hmm. process no sɛ o pɛ sɛ o di constituency chairman a zuba na ti yɛ the process should start from whereby a yɛyɛ polling station. wayɛ biribiara wie sɛ wada akyi ne ne nkɔɔfoɔ ma afa ama no. o de to bu ase sɛ me me san contest first vice chairman yi mhm. constituency biara yɛtu biara m'ani wɔ hɔ mm. constituency biara yɛkɔ biara m'ani wɔ hɔ nti the ten elected officers no ɛwɔ sɛ menya wɔn din ne wɔn phone number. Mm. ten elected officers biara ɛno ne the basis of Akoma FM. yɛn elections a yɛde bɛyɛ ne region no ansa na ten na wie no wɔn nsa kɔ appointi another seven mm. deputies ne adeade research ne nti ɛhɔ so ɔsɛ mi saa follow nti mi ba region na ebɛbɔ mi mafia koraa na yɛ ama mi album na I have the album in my head nti si ama wo album deɛ na you are not a politician ne kyɛ sɛ nnua biara na wobɛwura mu sɛ kofi nti sɛ woba anɔpa hmm. wo ne wo producers montena ase ɛnyɛ pre meeting bi ansa na waba ɛ we do that yes so okay wonim nipa ɛfrɛ thank you odike brɛ mu ɛna yɛ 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 wrap up yɛ wie a yɛaka bom npp foɔ nyame yɛ adom a ɛkyena so start atu ayi levy mame ntio Kofi Asante hmm. na ɛfiri sɛ Nana Addo bɛdii NPP anim no saa mafia from electoral commission mm. mafia mempɛ eh, afoko afoko a yɛato a bɛyi no a four year mandate te sɛ wo flag bearer mm. Kwabena Japan yɛato a bɛyi no a ɔfour year mandate per your party constitution mepatɔ mepatɔ please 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 Kwasi please please use person to ɔna pepam wodɛ wodɛ oh Kwabena Nana Akufo-Addo ɛyɛ buga buga ɔnyɛ democrat. What has Nana Akufo-Addo got? Meba hɔ allow me nyɛ bi na mede bɛ hmm. Nana Akufo-Addo na engineer afɔko ne Kwabena Japan a yɛbɛpam wɔ mu. He was behind it ɛna wayɛ ara mi ntumi ni wanya adwuma ɛdɛ na ɔkɔ gyina fam na akɔka fa mp no na ɔkɔ independent hmm. ɛdeɛ bɛ na ɔkɔ gyina fam na akɔka fa ne ho ɛnɛ ɔna abɛyɛ the corner stone na nado nyiyimu ne dɔɔso wonyɛ nyankopɔn abɔ nipa hɛ deɛ ɛkɔ so wɔ region mu wɔkyerɛkyerɛ yɛyɛ adwuma ma baomia aba eti nkurɔfoɔ bi a esusu sɛ wɔn ɛyɛ ala no yɛ yɛn disqualify wɔn wɔayɛ saa firi tete but the general elections await them you can do this to get what you want but you lose so many people lifetime look efiri sɛ nana adum ba npp ho nya akɔnɔ biem hmm. ha dabɛ na ɔte sɛ nkurɔfoɔ bɛyɛ defect from other party abɛ npp tell me but akofoɔ time oh so 2000 ndc foɔ mm. defect abɛ npp oh anoma bɛ press conference ɛnɛ. Mmɛmaa bi interest ɛhyɛ party no mu a wɔn aka mpanimfoɔ no a wɔn dwe party no ho nyinaa agu agu dɛm ɛna wɔn nyinaa ka no atum wohwɛ npp organizational behaviour now a ɛte sɛ ndc 1992 a na yɛ metamorphose from military regime aba um, democratic dispensation no mm. Woka boys bi ekokum wɔn wɔtafo mɛtwo bi no mm. Saa bugabuga na ndc foɔ yɛ no a Ashanti region foɔ to wɔn pɛ awi sɛ yɛ deɛ true democrats, we the Ashantis, eti wo party bi a bɛba bɛyɛ bugabuga yɛ yɛn support o. Ɛnna wɔn aso apo ndc foɔ so ban bɔ ne na a mo ma nya animonyam wɔ Ashanti region no kwabena sɛ nkyɛn mo aso apo ɛna wɔn de bugabuga deɛ sɛ bibi di mafia ɛna ɛbɛto aba a mepa kyɛw, oh please allow me. Wokasa wokasa. Oh kwabena wokasa na mete dɛm, mepa kyɛw. Orike wie ma mi na. Mímí kasa kura wokasa ka wɔ asɛm ba. Kwabena twɛn saa bugabuga no. Wie ma mi na me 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 ne dɔkta fo. Ɛna wɔn akɔhyɛ wuntumi ne mu akyi ɛna wuntumi yɛ yɛdun ɛdi ama ne sɛ ɛyɛ to aba a mo ntra sɛ mo bɛ mu yɛ bugabuga na look bugabuga bɛkɔ akɔsi dabɛn bugabuga ho ntumi ne kwabena sɛnkyerɛ mu ɔyɛ no mo nkyɛm da ɛ baabi a bɛkɔ akɔduro. Okay. You are destroying the a strong party a. Thank you. Ayi adubu ahene kofoɔ no building yɛ no. Zuba you guys, just one mo de mo minute power or kura 2 minutes on that. interest a destroy no. Ayi mɛ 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 mɛsan mɛsan ba na mɛ ne doctor odike kɔkɔ dan ho na home kakra na doctor Fukuo mmra ne nwie na. Wonim biribi? Aha. Wɔn sɛ kɔtɔ awa Me ne anoma Odike, da. aha. Wɔn sɛ kɔtɔ awa anoma da. Ah, dabi. Kɔtɔ Ah. ɔnwo anoma. Akufo Addo suban a wɔde bu NPP no, ɛno na nkwaraa no nyinaa wɔn di n'akyi no wɔn resua. Wɔte aseɛ. Akoma FM. Na Wodi su ama no. deɛ wɔn wɔn ɛɛyɔ no. Eh. Ɛyɛ rehearsals Uh-huh. for 2020. Mama nfa na go. Oh really? Ɛyɛ rehearsals. Ah, na nipa bɔtɔ polisi ni akoma so sɛ. Eh, serious paa. Ɛdeɛ na wɔntumi nyɛ 2024. Wate ase? Ɛdeɛ na wɔntumi nyɛ 2024. Nipa ebi adrɛse wɔn ho na sɛ security foɔ nyinaa ɛkɔ aba yi. Ɛkɔ akɔtɔ aba 32 mmeranteɛ na ɔmo wɔ he a wɔka Wote pɔ na mmeranteɛ na adrɛse sɛ Eti national ɛyɛ security ɔmo kɔtɔ aba. subanbɔne a adokoro papa na ɔda amanyɔkuo n'ano no ɛna ne ma no asua ɛna ɔmo exhibit adeɛ baako pɛ na ɛyɛ me de wɔ mu ɔmo ayi n'adi ntɛm wɔte aseɛ na mpanin sɛ abaa da hɔ a mema kraman nkame wɔte aseɛ eti wɔn ayi n'adi ntɛm no deɛ wɔn ara ne sɛ NDC fo yɛn ho deɛ wɔn bɛyɛ ɔsɛ yɛboaboa yɛn ho wɔn bɔ mmaa yɛn mpɛ mmaa wɔn tu atuo yɛn mpɛ tuo. That is bad. Deɛ na ɛyɛ bad. Ɛyɛ bad. Deɛ na ɛyɛ bad. Ah, Ghana mmara wɔ ha o. Mese polisi ni yɛbɔ no bo saa mmara bɛ na ɛyɛ adwuma yɛbɔ polisi ɔbɔ no bo na ɔkye no wɔbɔ polisi ni bo no ohun sɛ yɛkye no o polisi na ɔhyɛ uniform yɛtumi pɛm ne bo sɛ ɛfa yɛn ho bi polisi car yɛfa nsesa mmara no kyerɛ sɛ yɛfa polisi car nsa nsa Guinness ne club ma NPP foɔ eti deɛ meka kyerɛ NDC foɔ ano sɛ wɔn mo bɔ mmaa mo mpa mmaa wɔn mo tu atuo mo mpa tuo. No, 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 no. Zuba, I know that you are wrong. Hey, see that? Zuba, Zuba, I Zuba, don't party Zuba. I will not encourage that. Eti eti yɛn san kɔ tena saa ɛbi yɛn sɛ ngu. Zuba, Kofi Kofi Asatu yɛ nipa bɔ No, that is o not pɛ Ghana yie. Why would you encourage Eti people? kɔfɛ kyerɛ sɛ yɛ de yɛn san kɔ tena No, bi. that is not wrong. Tie yɛ to Yɛ ìjɛ wɔ náà. wɔ Ghana, you Kofi don't tie say tie that. Kofi tie Yes, and I can tie say. tie tie deɛ meka no. Why would you say Kofi something kɔfa aba? Kofi tie deɛ meka no. It's about the solution. Kofi tie deɛ meka no. Uh-huh. Tie deɛ meka no. Yɛte ha obi kuta obi yɛ national security ni etuo hyɛ ne ho yɛto NPP ni internal election ɔde tuo no akɔ hɔ yɛkɔto national election ɔsɛ mefa me sa saa nkɔ fie si no. What are you telling me? Mmara wɔ ha. Mmara no ayɛ dɛ. Mmara wɔ Ghana. Mmara no ayɛ dɛ. Mmara wɔ Onipa na ɔbɔ polisi ne bo na mmara yɛ dɛ. Polisi car no yɛde sisa Guinness no. Driver ni a otwi yɛ yɛayɛ ne dɛn. Commander saa car no hyɛ n'ase yɛayɛ ne dɛn. Wosi mmara wɔ Ghana ha. Mmara wɔ Ghana ha yɛ ku NDC foɔ 8 no. Na sɛ police car yi deɛ- NDC foɔ 8 a yɛ ku wɔn. Polisifoɔ no na ato baabi a na ɔde- ɔmo kɔkɔ- NDC foɔ NDC foɔ 8 na yɛ ku wɔn tɛkyima no mmara no ayɛ dɛn. Kati mo pɛ tuo ni abaa. Zuba, I'm sorry. Atiefo, ma mo ntie Zuba asɛm. Ma yɛ mfa tuo ni abaa. Dr. Fokuo, biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adaro mu. Abusuafoɔ ho yɛ. Nyame adom. Yɛn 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 education kakra. Ɛdeɛ na yɛnsua yɛaso yɛyɛ ɛna nɔpɛ yi. Anɔpɛ deɛ mɛda wase. Dr. Fukueba Clinic yɛasen atena ase. Nokorɛ. Na de hia ne sɛ mɛbɔ m namba no. Na nokorɛ paa. Na abɔmmɔden a wafa pɛn ne Aye, pepa na watwerɛ watwerɛ. na watu ho anamɔ. Yes. Ɛyɛ ɛɛ kyerɛ kyerɛ yɛ Saturday. Yes. Ɛɛ ɛnɛ Saturday kye Sunday ɛkɔ bia Dr. Fuku yɛ adwuma. Yɛ branch bɛ Ma mu kɔ owia, bia. aye. Dr. ɔmfa Fuku. ɔmfa wei wei yɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ wabroni ɔdi kɛ na kɛ wɔ sɛ yɛfrɛ no sɛ wabroni Enti yɛmfa mmɛgya wo. enti ɔmo fa family bɛgya Bàjọ́ Zuba sɛ fa bi brɛ no ma mi tie o. Mate ma mi tie o. Dr. Fogo ma mi tie o. Enti mefa namba no nto dwa na ɔbɔ mmɔden ano wafrɛ namba no yɛ 0242 0242 155 155 935 935 0242 0242 155 155 935 935. ɛkyina ekosi on the 8 ɛkyina yɛ first May ɛyɛ May day Yeah. na Monday nso ɛyɛ holiday Nokorɛ. ne branda ɛyɛ nkramofoɔ no so ɔmo gu ɔmo akyiri wia no nti saa Nyankopɔn adom holiday sɛ ɛtɔ so Dr. Fukue sɛ wofa number yi na wofrɛ a doctor bɛpɛ code no biara gye code across Ghana ne branch biara wode kɔ hɔ wokɔ hɔ a yɛbɛyɛ lab de ama wo problem wɔ mu no na wato aduro na ɔno a yɛrɛ diabetes deɛ sɛ aduro a yiyi so wɔ no mu a yɛne yɛ papa yɛwɔ fa akorɔbɛto ka bɔ mu a afe biara no Christmas bi a yɛde hwɛ diabetic foɔ no Dr. Fukue so wɔyɛ bi nti wɔ diabetes a saa aduro no deɛ ɔbɛkyɛ obi kwa nti ɛne deɛ wokɔ a wontua ho sika na mu yare foforɔ bi ka ho a wobɛtua bi kakra bi na Number wagye ne biem. Number no yɛ 0242 0242 155 155 935 935 0242 155 935 ɛna Vodafone yɛ 0507 another 07 91 99 0507 07 91 99 frɛ ne tu anamɔ ɛkɔ Dr. Foku yɛ branch biara. Bɔ 027 ni bi ma yɛ. 024 0507 0507 another 07 07 91 91 99 99 0507 0507 07 91 91 99 99. Ɛyɛ numbers a wofra Tiɛ ɛkɔ confirm branch number biara. no wɔ screen so. 0507 07 91 99 Sɛ no ɛno ara na egu TV no so no Meda ase. nti wofra a deɛ hia sɛ ɔbɛgye code branch bia wokɔ a ɛyɛ program a ɛne holiday biara sɛ republic holiday biara no yɛyɛ ɛde boa Ghana man sɛ bɛhwehwɛ ɔmo gyam wowie problem mu a watɔ aduro nom deɛ ɛwɔ mu a ɛyɛ dɛ pa ne sɛ wɔn a wɔwɔ diabetes nyinaa no yɛwɔ diabetes foɔ aduro bi a ɛyɛ no special wonom a ɛreduce no ɛma sugar level no ɛba fam paa ɛbɛkyɛ obi kwa ɛnde wontua sika but apart from no yare bi a ɛka ho biara no pɛ sika kakra hyɛ obotom doctor no hwɛ owie a na de tua ka ɛnyɛ sika kɛseɛ nti baabi a obiara no sɛ Accra na awɔ a wobɛkɔ Kragon NDC junction anaasɛ wobɛkɔ La Paz Ɛkum hotel anaasɛ New Market opposite afei Koforidua-foɔ bɛkɔ Adan Magazine bɛsi Otozavi junction Tarkwa-foɔ ɛbɛkɔ Tamso Hotel The Hilda ɛna afei Drɔbo ɛbɛkɔ GPRTU station na Berekum akɔ Thursday market Yawada dwom Berekum Kumasi ayɛ Pɛkyi number one Dr. Foku Herbal Clinic aha na yɛ head office Nyame yɛ adom a Adwuada nso yɛbɛyɛ mpaebɔ no woba a wobɛnya akonya ahyia sɔfo no sɛ in case of sɛ yareɛ no ɛyɛ spiritual ana ɛyɛ physical sɛdeɛ akɔ akɔdu biara no wonya bi pii mu Dr. Foku Herbal Clinic a yɛwɔ Pɛkyi number one wobɛsɔ Pacific filling station a wɔha wei nyina ɛto bi twa nti asɛm da paa ne sɛ frɛ na gye code number no bi obɛtumi ba na afei dɔkta no bɛhwɛ no awie no kɔduru fie a deɛ mokɔtena fie so kaeɛ no mobɛtwa ntorɔ akɔyisa no bɛkaeɛ wo sɛ woba a yɛyɛ lab anyu sika bia nso mekɔyɛ lab no makɔtua sika wobaeɛ no woamfa wo code anaa woamfrɛ anyi code no bi code no boa yɛ ma yɛnya wɔn a ɛbɛba na yɛtumi ɛɛ program yɛn ho totɔ nneɛma wɔ sɛ yɛde tɔ woba yɛbɛtumi de ayɛ lab no bi adɛ ɛde ama wo kwa no te sɛ woamfrɛ anyi code no bi na wokɔ dɔkta bisa sɛ wo code a yɛde ma wo yɛ sɛe wowura fi mpo na woka phone number no a yɛbɛhu sɛ wofrɛ na wɔn nso yɛama wo enjoy test ɛbɛyɛ ama mogya mu hwɛ mu nyinaa no yɛyɛ de ama wo wie a woaduro ka ɛna wobɛtua nti ɛnyɛ ho mfirim obi aba screening aba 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 nso wɔn tɔ aduro da saa fo no hwɛ no yie woba ne ahwɛ wɔn mogya mu yɛsi bi a prostate ha o wɔn nea mekɔ aba wonya sika nyɛ aduro na wokɔ na wasan aba biom wote free screening na waba na wasan kɔ aba bɛsɛ ɔpɛ bibi kakraa bi kuta efi 50 cedis kɔ obiara wobɛtumi de agye dɔkta fo kura aduro kɔsɛ ne na ɛyɛ nuro titiri sɛ nuro yɛ kuta mi wobɛwura store bi a wobɛnya bi atɔ wokɔ Fred Mensah nyɛ na Akrafoɔ paa repash. Rupax Pharmacy ɛwɔ Kofoɔ Metro Mass Old Terminal no opposite. Mm. Wokɔ no ma aduro wei wopɛ bi atu akɔtɔ koraa wobɛnya bi. Mm. Kings Walk nso wobɛnya bi ɛwɔ hɔ. Didoris ɛno nso wɔ Okanshi Dranley ɛyɛ Accra. Wokɔ Manso Nkwanta a wobɛnya bi wɔ Antwibosi Ako ɔno no wɔ Manso Ntoakurom Manso Nkwanta Jasco a yɛfrɛ no Maria Pharmacy wɔn wɔ ɛɛ Amansɛ West Rural Bank mm. ɛna afei nso Manso Atwedeɛ Old Mansoma Girls Dormitory Anwea Kwanta ɛyɛ Jasco a wobɛnya nnuro wei nyinaa bi atɔ wokɔ Tarkwa ayi mɛnsa nyinaa wobɛnya bi atɔ na ne dwumadie ne sɛ bɛrima a wayɛ mmerɛ paa wɔ mpam mm. ne ho sɔre sisi a na ne ho adwodwo mm. ɔno a ɔbɛhyia wɔde bɔ ania na ne ho asiane no mm. mpakyɛw wonya aduro bi a wode bɛnom kube nsuo ama me wosɛ kube nsuo na wasɛ aduro no ade agu no aka afa no anom wobɛnom aduro yɛ atɔ so one week no ɛho hia ma sɛ ɔno ɔbɛkɔ da gye sɛ ɔkɔpɛ aduro foforɔ anom ansa no nada ɛsiesie ɛyi yare no firi hɔnom na anigye sɛm sɛ sɛ wonya wei de ka ho a wɔn a wɔwɔ constipation ɔwɔ severe waist pain mhm. ɔkɔ toilet mu gya wom anaasɛ bi a amaman frames ɛwɔ ne so no wɔsɛ aduro wei disposable cup no half na wɔ wɔsa powder yi baako na ɔde aka afra na wɔanom ama me ebeyi saa haw ne nyinaa afurɔ na ɛbɛsan ɔbɛma mu ayɛ den titiri wɔn a wɔn dwon so a ɛma yie no so no ɔbɛnom aduro bi ama me wɔn a wɔn severe constipation kyerɛ sɛ ɔntumi nyɛ n'anan anaasɛ wɔ very very pains ɛwɔ ne nkasa ne sisi mu nso a wɔnom aduro yɛ a ɛyi ne nyinaa firi ɛfɛ ne foknol herbal mixture ɛna foko mens herbal powder woka bɔ mu deɛ a ɛneɛ bɛrima sɛ prostrate anaasɛ sexual weakness anaa infection bi deɛ wɔtu ne nyinaa sɛ afiri wo nipadua no mu ɛna mabɔ so akyerɛ sɛ wokɔ ko aha wobɛnya bi ɛwɔ Fred Mens ɛne n'asefoɔ Accra de Repash pharmacy mm. yɛato apete wɔn bebree ɔwɔ yɛ branch bia so kɔ a wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi Number no yɛ 0242. 0242. 155. 155. 935. 935. 0242. 0242. 155. 155. 934. 935. 5. Ɛyɛ numbers a wofrɛ a wo nsa bɛka yɛn. Hmm. Nti frɛ n'agye code a wo nso wode bɛba. Okay. Easter yi yɛyɛ ɛɛ yɛka ne sɛ Easter yi a yɛayɛ bia first May May yɛyɛ yɛyɛ asan kɔsi Mother's Day. a ɛyɛ on the eighth oh, okay. eti wɔ akonya sɛ mm. wobɛkɔ dr fuku branch da na ɛfa hyɛ otirim sɛ nnuro no a yɛyɛ no wɔ hɔ nyinaa yɛne na ɛyɛ adeɛ mm. nti yareɛ biara wɔ n'aduro nti ma yɛ nnuro boɔ da fam sene mm. herbal clinic biara na woba nso yɛwɔ nurses and doctors a yɛbɛhwehwɛ nipadwam ahu yare korɔ pɔtee ne deɛ aduro no ka ho a ɛno ano to aseɛ nti nkɔto sika no ngu wode aduro sɛ baabi wakɔ mmienu mmiɛnsa wonhu ne yie a pɛ dr fuku otiawa yɛyɛtu yare no ase ama wo na ɔnya yaresa hmm. because yɛahyɛ da sɛ yɛboa ma bibiduro akɔ soro yɛasɔ mu yie ama amanfoɔ ayɛ akɔnɔ ebi yɛ bi wobɛkɔ baabi no wɔwɔ mfidie bebree ne adeɛ ɔde yɛ ne nnwuma hmm. bɛtɛ nimdeɛ no aduro nkasakasa yɛde si ayerɛ ne deɛ wɔni bi hmm. because ne na adwuma no no wɔnsua ɛnyɛ n'adom akyɛdeɛ wɔnyɛ sika na obi yɛ business ɛna wabi herbal clinic ɛna ɔgye nnuro firi baabi de si yareɛ ba yɛn ne yɛn nea kɔ yɛ wuram tutu yɛn nnuro ɛyɛ yɛn nnuro deɛ yɛnim yare yɛ de ka wa ɛtumi atu ase nti wɔn a wɔn stroke pressure diabetes mesrɛ onyame yɛ adom a sunday kyena sunday ɛnkɔ baabiaa fa no kyerɛ mu ɛyɛ monday no nso ɛyɛ may second a ɛno nso ɛyɛ holiday no fa bra bɛhwɛ apɔmuden ɛmfa ntena fie ɛmfa nyɛ adidi ɛne ɔnom ɛne na. dɔkta yɛn fa namba de nto dwa na yɛn namba no yɛ 0507 0507 07 07 91 91 99 99 0507 0507 07 07 91 91 99 99 ɛna Vodafone no ɛɛ MTN yɛ 0242 155 935 0242 155 935 ɛyɛ numbers a wofra wɔn nsa bɛka Dr. Fukue Bar Clinic ɛna nso atu anamɔn na waba na yareɛ bi a ha obiara no sɛ spiritual physical spiritual marriage koraa na ɔba Dr. Foku ɛbɔ Dr. Foku anɔpɛ yɛbɛda wo ase ɔtɛfoɔ asogu so a wotie akoma 87.9 FM live on Onua TV wɔn nsom dwumadie yi nie uh, mo a mo etie yɛn mo hwɛ yɛn on our Facebook page on TV yɛn telephone numbers no no yɛbie studio lines no uh, Kwasi Ofori Agyemang Zuba ɛwɔ ha Kwabena Senkyere first vice chairman for the New Patriotic Party in Asante region ɔwɔ ha Kwasi Addo Odike founder and leader of UPP ɔno nso ɛwɔ ha mpakyɛw wobɛtumi afrɛ yɛn 0322498035 0322498036 0322498037 studio lines no egu screen n'ani ɛne nti ɛ wobɛtumi afrɛ ɛɛ ɛɛ wɔka ade 0243 114497 Bi a na obi pɛ sɛ ɔfrɛ na afei wobɛtumi ayɛ part of the discussion. Nyame yɛ adoma a ɔkyena yɛ starte aba abɛtua e-levy. What it is. Ladies and gentlemen, me dear Sam Dede bi abrɛ wo. Fufuo party number one da no ɛbɛyɛ gyegyegyegye sɛ obi ataa so. Sim dealer ɛkɔ ɛba catch us live. Oh, you ended ansa na yɛkɔ. Uh, maame mfiri odike ase. Ah, ɛno wano asi. Odike, nyame yɛ adoma wɔkyena. Wobɛtua yi levy. How do you position yourself? Kofi, 80% of Ghanaians ɛni nye Akoma FM. Ghanafoɔ se e-levy wɔn mpɛ. Ba Nana Akufo-Addo se yɛpɛ o yɛmpɛ o wɔde ba. Ɛgya ɛbɔ ɛgya ɛbɔ wɔnya abɛdu. Ebi de kɔ court a ka ruling no bɛba on the fourth because sɛ obi de injunction to so ne ɛbɛ serve a ɛkyɛ sɛ injunction ahyɛ aseɛ. Until sɛ court bɛtena so no you are restrained. Okay. From doing whatever you, you wanted to do a ɛma injunction bae. Okay. But aba wei obi anim sɛ court orders de wɔdi file bebree. Nti no ɛɛ chairman sabusu nyinaa bɛka sɛ they go ahead and do it. Yɛde yɛn twɛn. Na mmom Ghanafoɔ yɛne a ɛwɔ ɔman mu yɛse Nana Akufo-Addo toɔ bebrebe a wagyeɛ no yɛnhunu deɛ ɔde yɛyɛ. Wei yɛ repressive taxation. Yɛwura Bawumia ɔn sɛ wontumi mmie w'ano ɛnɛ wowɔ Ramadan mu a wobɔ mpaeɛ asua fɛ Nyankopɔn sɛ ɔhu yɛ mmɔbɔ. Woaba bɛka kyerɛ sɛ ahiafoɔ na momo patronise ahiafoɔ na patronise momo eti aban biara wɔde toɔ bɛto so no na ɔnyɛ aban papa ɛwɔ Peace FM. Deɛ wɔn nyinaa ne sɛ yɛwura Bawumia the cashless eh, economy a mo sɛ mo de ba no saa momo tax no yɛfrɛ biribi eh, policy cannibalism. Sɛ woyɛ wode policy ba na ɔsan bɛyɛ deɛ ɛbɛgu saa policy no cashless system no ɛnka yi eh, momo and yi levy no ɛna nka ɛbɛ abɛ enhance no anka ebe move away Ghanafoɔ adwene from cash to cashless sɛ sɛ wode to akɔto so ɛsɛ Ghanafoɔ bebree naa ɛbɛsa akɔ back to cash system. Okay. Ɛti yɛwura Bawumia wo a wo so yɛ economic messiah na woyɛ deɛ ndeɛ no wei nyina kyɛ sɛ woabɔn. Maame mfa yɛ tiefoɔ a ɔno nso pɛ so comment. Tiefoɔ number no yɛ 03224 98035 98036 98037 anaa 0243 114497. Good morning. Hello, good morning. Pacho hwani. Amos Mensah, mami tio. Papa, nsɛm ha, mami chapo kɔ na bokɔ na sɛnkyere na mekyia nneɛma de nyina agye me mmoa pii mekyia no paa. Eh, papa, kan na president dan nkyɛ da mpaborɔ. Da bia yɛ me busa nneɛma de nyina wɔ ke. Sista bi kasa sɛ sɛ wɔyɛ mpaboa. Nti sɛ bi kasa sɛ wɔn a kasa bi wɔyɛ mpaboa yɛ nsɛnnadwuma nim kɛse nnadwuma bi ɔman a wɔnim kɛse bi deɛ Nana Akufo-Addo ɛne na bɔɔfo bi ba no ɛbɛboa ɔman no ɔsɛ bɔ a na NDC bɔ akɔ so ɔbɛte ɛna NDC ne NDC NDC party nso bɔ wɔn wɔn nsɛm bɛyɛ sɛ ɛbɔ ɔman no yɛn ti ɛdi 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 a NDC kura na ti ne yɛ party yɛ ne yɛ ɔsɛ Nana Akufo-Addo ba yɛ yɛ bɔ na yɛ bɛ yɛ kura mpɛ sɛ ɛsɛ kura yɛ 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 nsa ahodoɔ yɛ bɛ na sɛ ɛsɛ ka nti nkyɛn ne bi nsɛm ha nsɛm ha. Okay, uh, hello, good morning. Yeah, Major so when you? Yeah. Akuma okay. Uh, therefore, my main fan to just uh, exactly 10 o'clock, any moment from 10 o'clock, uh, on your TV, uh, you beat me, akɔ off but uh, yɛbɛkɔ so a wɔ ha for this about 5 minutes on radio and Facebook page and YouTube, Akoma 87.9 FM. Nti wobɛtumi ajoin yɛn. Nti sɛ from exactly 10 o'clock na sɛ TV is off, yɛ free t program no any more on Onua TV a, just about 5 minutes on, yɛgo so a ɛwɔ ha a wobɛtumi nso afrɛ. Nti mo a mohwɛ yɛ on TV no, sɛ ba sɛ we are no more on Onua TV a, telephone numbers no twerɛtwerɛ ɛta wo fridge no ho, wobɛtumi afrɛ. Show no gu so a ɛkɔ so. Wobɛtumi adownload ɛyɛ 3 News app, 3 News app ɛwɔ wo Google Play Store anaasɛ Apple Store no so na watie radio no live baabi a wo bi awɔ Ghana, anaasɛ just join us on Facebook page. Kofi, mame nti o kafra. No maame, nfa akɔ awo nso nkyɛn ɔna bɔ ala nkɔgye hyɛ maten ɔne chairman ntwi buusi ago sɛmo ntum ɔpɛni kakra. Meka sɛ mepɛ sɛ bisa yɛwura odidi sɛ ɛnyɛ bia Nana Addo Dankwa Akufo Addo wɔne no akohyia ɔba baako ho ana mente ase o. Sɛ ɛɛ odike ɛba ɛdware fie bɛtena radio so a, obi sɛ Nana Addo na ɔde n'ayɛ ne target o. Sɛ de yo ní busa odike o nneɛma a wagye nyinaa sɛ wɔreyɛ no, ɛdeɛ bɛ paa na watumi ayɛ ama ɔman wei a ɛyɛ nya mfaso wɔ so? Ɛnso de biara yɛwɔ odike nnoma papa Nana Addo yɛ no, ɔnka da. Eti da bɛɛ paa na ɔbɛtumi aka Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne nnwuma pa ebi akyɛ Ghanafoɔ so? Ɛnyɛ fɛ na nea ɛka kyɛ Ghanafoɔ no sɛ ɛduru bere a de biara da meka saa asɛm sɛ yɛmma NDC foɔ nyinaa dan yɛwura John Mahama na ɔso ɔba no, ɔno a na aba abɛtwam no, nsusuɛ foforɔ bi ama anidasoɔ foforɔ bi ani ne mu. Yɛn Nyame adom a, ɛbrɛ mu yɛbɛma nipa foforɔ a yɛyɛ yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen abɛboa Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne nnwuma pa a ɔbɛhyehyɛeɛ no. Okay, mede ase. Good morning, hwan ni o? Yes, sir. Pakyɛ, hwan ni? Mepa kyɛw, me din de Yakubu Dɔmmɔte, ɔfɛn sɛ kara na mbutu a me ne wo kasa yi. Maame nti o. Me nua, membɔ aba so. Ah, dɛn na dawuro ma me wɔ mframa mi yɛ Honorable Joseph Yami, ana Abacha Amogobo Champion Secretary, Mr. Mtasar Bediako, former Communication Officer, ɔfɛn so na oduro. Me nua, kakra a meka ne sɛ, eh, me nua ɔkasa si fam, ɔsi ntiri ase. Na o ɛyɛ wura ɛɛ former president ɛɛ former president Kufuor adwuma a ɔyɛɛyɛ no ɛna ma ɔtɔn party ma party ne akɔnɔ a yɛwura Akufo Addo bɛfa ayɛ no. Ɛnyɛ sɛ Akufo Addo baeɛ no ɛde adeɛ paa na wɔbɛtumi de ne nsa bu sɛ wɔbaeɛ no wayɛ blɔk baako koraa wontumi ntwa nhwɛ sika titiri deɛ wakɔ bom bosia a ɛnɛ ɛnɛ yi levy no Ghanafoɔ nyinaa sɛ mo mpɛ nti na wo so wode bɛba na wo so wo so wo so na wo ba no wo so Ghanafoɔ ada wakoma so, Ghanafoɔ akoma na ɛda wɔ so no ɛne deɛ wɔ he. Okay. Medase. Good morning. When you? Ọba Kofi. Yes, sir. Mekyia anɔpɛ yi. Mejo so. Na membɔ Zuba aba so paa. Yɛfrɛ me sɛ Swanzy. Mekasa firi Bohyɛn. Akoma FM. Akoma FM. Mekyia obiara. Wɔfa, yɛma Yewura Dankwa Akufo-Addo nte aseɛ anaa NPP ni biara nte aseɛ sɛ wɔn pa yɛakɔ homa a yɛbɔ wɔ fie no kɔ wɔmfa tax mmɛto so 2024 mbɛkɔ a wɔn mma di efisɛ yadeɛ COVID-19 kura baayɛ no, mo mo Ghanafoɔ NPP foɔ a mo di so mo nya mfasoɔ. IMF ma yɛ sika, World Bank ma yɛ sika, John Mahama stabilization fund ɔde to hɔ, mo de kɔ parliament nyɛ sɛ yi mu sika saa de maa mo. Ebe wie akyire mo betwa yɛ abɛ ɛka sɛ sika ɛba yɛ nyinaa 34 billion Ghana cedis. According to finance minister, wɔsi 72.7 million Ghana cedis a na wɔn ayi so, ɛnka 16.3 billion Ghana cedis ɛwɔ yi. Okay, hello, good morning. Ntumi anyina so. Good morning, when you? Right, line no nso ntumi anyina so. Yɛmfa this caller. Good morning, when you? Hello, good morning, Ɔbɛn Kɛseɛ. Yes, sir. Nyame bɔ ɔhɔ ban ma no ade. Medas. Na wɔmmɔ Mr. President Yɛwura Odike, yɛfrɛ me Kula, mefrɛ bi Kumasa. Hwɛ, Ghana maburu, meka kyerɛ mo nnɛ. Yɛwura Odike ɔntumi ntaake no o. Hwɛ, wɔtena radio nso, hwɛ nyansa ne nimdeɛ a Nyame de adom no a wɔka so ɔbɔ yɛnyɛ pɛnsi, yɛnyɛ pɛnsi. Wɔka so ɔbɛboa ɔman no, aberanteɛ wo brɛ akɔ dɛm no. Akoma FM. Hwɛ, President mo ka mo mpo 2024 Ghana foɔ yɛ nya yɛn tie n'asɛm no yɛ bɛ to aba de ama no UPP NPP ne NDC yɛ hia mo bia mu o yɛ ne mo atra kyɛ yɛ hu mo NPP counter NDC counter yɛ wura odika so ba wɔn nso ne deɛ no wɔn mra wɔ wie wɔn ahunu deɛ ɔyɛ wo kasa mi kura mi no ni problem ba mi se wɔn mo mmienu yɛ bɛ yi wɔn afiri so mo deɛ. Okay, hello, good morning. Who are you? Hello. Yeah. Good morning. Yeah. Ɔsɛ bonsu mesafo. Maame ntie o. Mepakyɛw Owura Odike asɛm a wɔka no, ne nhyehyɛe ne ne nsusuiɛ nyinaa no, ɛyɛ kama paa, Ghanafoɔ yɛtie a ɛbɛboa yɛn. Odike ne nsɛm bi wɔ hɔ bɛtena hɔ na sɛ ɔkeka a, ɛyɛ kama paa, nti ɛwɔ sɛ me ne no tie Odike. Mepakyɛw mepɛ Zuba number, mesrɛ wo a bɛyɛ dɛn manya? Mepakyɛw Zuba. Ɛɛ ɛpɔn a wodɛ frɛ number wei anaasɛ frɛ ɛyɛ wɔ production line why? Mepakyɛw yo. Meda ase. Good morning. Aduana ba. Yes sir. Meda ase. Good morning. Yeah. Eh, Nana, bigye dɛ baako pɛ ɛna meka sɛ. Maame nti o. Deɛ obi obi ɔba wɔ fidie so abɛka sɛ odike bɛtumi aboa Ghana bi ase ne huu because amanyɔsɛm ɛnyɛ asɛm ne yie na wo mmɛdi obi asɛm na anka sɛ obi nkɔto aba ho yɛ nto kora ma no koraa ɛna mpɛ sɛ meka ma ndc foɔ no te aseɛ sɛ Kufuor do wɔngye sika bi ani na sɛ nka ndc foɔ Sɛ yɛmfa obi a wagye sika di a, mo sika no koraa anka moadi dada. Monim sɛ na sika wɔ hɔ ɛna na monkyerɛ ntua na teaching allowance foɔ ka no. Monim sɛ sika wɔ hɔ ɛna na teacher foɔ montumi ntua mo ka. Ɛwie akyire no na double salary ɛna mo MPs na agye adi no. Okay, hello, good morning. Ɔfa bom ti sɛ. Mankɔ abiri kuma mi nti o. Ah, kyɛ sɛ de gya. Dodo na fam de bi. Bo. Sɛ ɔpɛ sɛ. Mena mu no kuma meba. Zibo a w'ase mekyia no paa. Ɔgye so. Kwasi. Na ɔfa King Zibo busa w'asɛm bi sɛ wahu kɔtɔ a wawa no mada. Wahu baabi a sisi a yɛapɛ lucky sɛ yɛnya president ɔyɛ lawyer ni. Ɛso ne tam so na ɔfa mmara nyɛ adwuma wɔ Ghana ha a wɔto a yɛnhwɛ ha ma NPP foɔ de mmara hyɛ ɔmo bɔtɔm a de pɛ na ɔmo te Ghana ha yɛ. Da bia na ɔmo kyim nipa nsa fa n'akyi. Ɔfa democracy ne ɛɛ o. Democracy a John Mahama bu ne papa ɛna maa Ghana yɛɛ Akuffo Addo akɔnɔ sɛ ɔbɛpɛ president no bi adi. But ɛde Ghana hyɛ wo nsa sisi a, wabɛgye ɔman no asɛe no. Wode ɔman no akɔto amena mu ama sisi a the rule of law nyɛ adwuma. Ɛnti sɛ ɔman no a John Mahama de gye Akuffo Addo na kyerɛ na ɛte a, anka ne kɔn bɛdɔ sɛ ɔno nso ba bɛpɛ president no bi adi anaa? Woyɛ Ghana ni mapa, woyɛ teacher ni, ɛyɛ ɛyɛ driver ni. Meda ase abusuafoɔ yɛde afrɛfoɔ no si ha. Last caller, good morning. Good morning Kofi, na fom ti sɛn? Nyame adom, hwan ni? Kofi agye ne ni o. Maame nti o. Agye ne agye ne mbuate. Kofi wei deɛ mɛsrɛ wo a, wohu sɛ hwɛ ɔman no, ɔman no a yɛrekyekyere no, ɛnna ayɛ a na people don't know no. Hwɛ Kwame Nkrumah, sɛ ohu, anaa deɛ ma memfa no sɛ Nyankopɔn ɔyɛ socialist anaasɛ ɔyɛ capitalism. Hwɛ ɔdɔ ne nteaseɛ na yɛde yɛ biribiara o. Enti ɔman no a yɛte mu no, ɛsono wei adwene, ɛsono wei adwene. Ɛyɛ den sɛ ɔman no bɛyɛ yie. Sɛ yɛn nyinaa yɛanka yɛn ho ammom ne anyɛ baako a, ɛbɛyɛ den. W'asɛm w'asɛm a ɛtɔ so mmienu, Kofi Agyenim Boateng, meka kyerɛɛ wo sɛ ma me nɔmba na menhu organiser no na meyɛ obi a adwuma a meyɛ ne Ayowa ne Kula ne Safoa Port. Up to this time mentee hwee Kofi. Me listen so no, wo na metie wo o. Organiser no a ɔkaa sɛ ɔde ne number ba still mentee hwee. Yɛ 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 pɔn show no a san frɛ number no a wofrɛ the last time. Mafrɛ wo number no a mafrɛ afrɛ afrɛ ɔmo mese ɔnnɛ ɔkyena ɛnnɛ ɔkyena sese time nso aso awie mafrɛ saa bere biara yɛse woayɛ busy bere biara yɛn nso woa na etie wo Kofi. Ae mɛ mɛ yɛ pɔn a san frɛ. Yɛ wɔ nneɛma no mede mede nneɛma no koraa sɛnde m'ayi no nneɛma no a Don't yɛ worry nneɛma a don't ɛyɛ worry yɛnim yɛnim nkɔmɔ off air yɛbɛyɛ ho adwuma good morning last caller good morning. Good morning, Bra Kofi. Pacho wani. Akwasi ewu ni taxi driver. Bra Kofi, yi levy yi a ɛbɛ yi ɔho. Na system ni hia education paa. NPP communicators ɔmo nya adeɛ. Nti ama NDC foɔ no afa ho polisi system no papa. Fi sɛ akɔyɛ sɛ wo gye sika firi obi nsam na sika no a wogye afiri nipa no nsam no onim adeɛ a ɔde kɔyɛ. Ɛyi yɛkɔgye bosea wɔ aman foforɔ so a ɔmo sɛ ɔmo mfa mma yɛ anyɛ saa yɛ legalize gay. Ɛna Ghana nso yɛmpɛ gay no. Nti yi levy yi a yɛbɛgye no kakrakra na ɛbɛtumi de abɔ ɔman no ho bra. Nti saa nsɛm yi nyinaa ɛwɔ sɛ anka moba abɔnten na mobɛ educate system no. Moanyɛ saa nti ama yɛ sɛ NDC foɔ no afa ho na wɔn de politics. Oh, okay, meda ase. Kwabena, e-levy, uh, just a minute. Yes, sorry, akɔ. 30 seconds koraa, me time na so. Yeah, e-levy no is uh, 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 from uh, Chenako. Ɛyɛ sɛ yɛtua. But deɛ mesrɛ me ara m'aban ne every individual biara no sɛ obiara nyɛ watchdog na ɛhwɛ e-levy no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sika yɛbɛtumi amonitor sika no na yɛatumi de ayɛ mpuntudwuma. Meda ase Zuba yɛsɔre akɔ. Kofi me me ma yi ɛnura mi nya ɛyi message wei firi mi bank. Mm. Na ɔmo twɛ mi bu fui paa. I see. Ɔsɛ sɛ. Akuma FM. Effective May 1, 2022. The e-levy will apply to instant electronic transactions. Kindly visit http https then ɔmo de address sɛ me nkɔpɛ me me nkɔpɛ details. Nti yɛde ba ba apply. Ɛna hɔ a na mefa ɔmo ATM card na mekɔhyɛ no mentua. Oh, wahye wo ATM card? Ah, mentua. Okay. Mate, Zuba, ɛɛ ɛneɛ awurade ohu mmɔbɔ. Kofi Asante. So wahye wo ATM card? Ɛyɛ ɔno ɛyɛ ne property. Nti wahye na wahye no. Nti sɛ wahye no na wo inform wo bank sɛ wahye na you still continue to pay. Mɛ mate. Wobɛtua ho wobɛtua ho. Kofi Asante. Nti gye sɛ wotwerɛ gye sɛ Kofi Asante. Ɛɛ NPP mabunu na mo fura mo sɛ odika ka asɛm na odika didi atɛm. Na ɔno wɔsii so wɔhu odike wɔnim nipa dodoɔ a dike ama wɔn adwuma wɔ Ghana wɔse wɔse ɛdeɛ no wɔa contribute ama ama Ghana ɛna mekyɛ sɛ onim nipa a daabi onim nipa a odike ama wɔn adwuma wɔ Kumasi a na ɔyɛ opposition leader nkɔba akɔma ba ɔyɛ leader of the party. Ma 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 natural businessmen more than 200 a wɔn nyinaa gyina wɔn nan so sɛ ɛ. Wo ba bɛ busa me ma se. Masa Ghana ne yɛpɛ ne yie o. Yɛ mma mo yɛn totɔ credit ma mo ma mo mɛto mfutuo mu Ghana. Obi yɛ kɔ yɛ women organizer na ɔde fie na esi dan mi abɛnsa mmiɛnsa. Ah Akufo Addo ba yɛ hmm. obi a ɔde nam hɔ wɔnyɛ adwuma bi ada na wɔsi dan 17. Hmm. Hwɛ galamsey deɛ wɔn de ayɛ Ghana nsaase na mo ma bunu mo bɛ nya nsuo anom daakye. Ee na ayi ayi aduro na ekura wa ɔpɛgya pɛgya nsa. Ɔde mane ɔde ɔde mane ɔde mane. Ɔsɛ ɔkɔ wiye sɛ waburo ni. Ɔde mɛ kɔ ma nana. Ɔde kɔ wa nana fɛ yi. Ɔde ayɛ wuye. Ɔde ma nana. Aka fo ko nana do da wa si o de nsa bɛ ka. Obi a ɛna wa sa ti num so no. Mɛ num bi. Ɔdun bi. Wele wa ti so. Fɛnyɛ de ɔde kɔ wa fɛ. Pɛnimu adeɛ. Nana do mɛ kɔ ma nana do. Owu bɛ yi so. Ɔnyiwu ni wu bɛ yi so. Ɔnyiwu ni. Ɔnyiwu ni. Mo de bibi kɔ kuma ne yà bɛ bɔ mi di. Mɛ de kɔ ma nana do. Ne yà mi kɔ sɛ. Ne yà mi kɔ. Mɛ kɔ alima nu bi a cɛ ne wa. O fɛ o fɛ musa kofi se ɛdun fi sɛ. O bɔ o bɔ o bɔ o bɔ o bisa awo sɛ nana do nana do ɛwɔ Ghana. Nana hia edi obi nana sɛ nana do wɔ Ghana. Kofi nana hia nana hia yadi yadi kɔ. Yadi kɔ ma nana. Bɛda bɛda ma se it's been a very wonderful and interesting moment. Nyame yɛ adum ɛbɛsɛ ahyia kwasi adi odi kewo tere nka. Sanso ɛna zuba ɛkwabra sɛ kyerɛ mi ni deɛ duara ba kofi asante ɔmi awuri production team. Yeah, sorry, Akwe, Bibacho. Bidi Akwe, here, Binsruma, Ebro. One of the powerful shoes you can ever get. And Ata Free Ellis, Ata, good morning. I hope you're doing good. Nyame adma and I wish you all the best. And we continue to thank God for the days and hours our day, my The show was put together by the production team. Of course, JB, Obolo, Bibini Akwehene, and Walker, or share Facebook page.